Nanum Shebunya to my little baby so say a bay and so in your house so can in your preserve Omina Eddie and Ramu my and Sasu Atum said Omano Sabayo Omano Sariayo Amafo Bragachme, Amanu Sabayo, Amanu Sariayo, Ayasata Ose, Amafo Bragachme. Arise and the youth for your country, the nation demands your devotion. Let us all unite to uphold her. Arise, gather youth for your country. Your nation demands your devotion. Let us all unite to uphold her and make her great and strong. We are all equal. We are all equal. We are all in building a motherland. We are all equal. We are all equal. We are all equal in building a motherland. Obuoba Yankopon Islam papa Yankopon Islam di AHENKAN poni po no na dwen ho so de adwuma we ba ha ni pa ko odi tum Yankopon Islam se ni pa na Obuoba no pe wa kan sema man papa omo Yankopon kan ho na de kan ho na yi a kire wo Obuoba manage ma ho fama se endemetimi nya because my trust every time we a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Nyamishira obebre Obinya wayo, obile de susinu wudi po. Obinya wayo, obile de susinu wudi po. Obinya wayo, obile de susinu wudi. Obinya wayo, obile de susinu wudi po. No rushing. 20 minutes after 7 a.m. live on AHENKAN933.3 FM. Mepa Chow Bibre. My ensign and now Asemu Akwaba Emfa Emra AHENKAN93.3 FM. Yeah, the sports, match sports, and a day Ebremo Brimpong Opokuwari. And a Udi Animu a day Ebaye, one in a sports team. No, Mepa Chow Bibre, you drew yet was so a matching. Obuoba Ofori Amanfo. Yasana Tanasi Bim yet was so. Now, and your conversations are ya barely for discussions, no. A dosu papa. Unisame no ka say NAPCO trainees. And womo ye demonstration. Tiabehe na ya ko. Na yen womo penifo ni bia kwatwetwe nkomo sisi ya. Almost just for the past 5 months in ye. Bosumi enumni yentua womo eka. Until dated back somewhere September, October, November, December, January. Until the February can crown 6 months. The last time I ne womo secretary etwetwe nkomo no kire se aban no atua 2 months out of a year 5 months no. Aban atua 2 months. Nche se aka 3 months. Ene omo kire se aban na atua 2 months o aban ni ntua bio still womo ebeye demonstration na was nke koso enra. But unfortunately Ghana Police Service catch them say eye enra ne de nya de ombetimi ma mo protection nti ene na womo mo kwan amoma kwakwaye sa demonstration no enu nti ye behwe na yakoho ne no womakotwetwe enkomo
And near my omo demonstrate against, you know, and yet only omo unpaid stipends are into yam farmer omo. Oma sign H said they want to know the way forward. Omo ko ana omo ba because a bina promise omo say obema omo sustainable jobs. A juma omo be yadi akọ retirement. But be pimene most of them HS omo nim the fate of omo adwuma a wɔn ɛyɛ sisi ya no nti anope yɛbɛhwɛ na yɛ di mu enkomo di ama wo maka kyerɛw sɛ already Ghana sikasɛm ɛten so Ghana sikasɛm obrɛ papaapa yɛbɛyɛ analysis ne de akyerɛw ɛnkyɛ nti after the analysis no bɛhunu sɛ ampa ne yɛka sɛ Ghana sikasɛm ten so no it is true nti so obi bɛka kyerɛw sɛ Ghana sikasɛm a ɛten so no ɛyɛ e-levy ya estimate say yebenya 6.7 billion. What the emphasis say 6.9 billion. Cry emphasis tantamount to $1 billion. 6.9 billion. I emphasis say 6 billion. Cry tantamount and I say equivalent to $1 billion. You know, and only bet me solve problems. I baby boss so ene anopai no enyina na. Question a brand so. During the analysis, and one kasa obeti ase dia mayen. Yen kasa sa akeke. Say we are just complaining. Ye besan ama alternative. And I see a betre ya adwene. Kwan ya yesusu se so omo de Ghana sika asem de fa so. Niam bia yesusu se so omo ya ebeboa yen ama the fiscal difficulties ya Ghana ban come as we speak now no. Ye kom betimi adwene kakra no. Ye de eya akwankyere no so de beba. Na ya hwe animu se mpanimfo befa anase wo mo emfa. Nti ye befa no sector by sector. Ene niam ahodo bi a ekoso ho no mo. Nti from agric anase from agriculture ye befa e de free ho no mo. Ye fi ho no mo ane aba finance na nkasa and some government policies and our programs be a warrior. When say as we speak, you know, district common funds. I was here the corner common funds. You know, for four terms. So say 4 quarters encore. You be mun come on. Contractors ye do amoka ye ntua ye aban agya tumu se ampa ye do amoka ekwan ba ne be fa so ye betua enti me pacho analysis no very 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 rich one se wutie bi e beboa wo especially finance students any economic students for no se mutie bi e betimi aboa mo pa enti nyi fidie ni free ha we will do that analysis for you but in the meantime no yemfa with that nti emfa ento adwumadi ne so emawo Wodachinti maka so se wodachinti no eya abrabo akwantuo mu afutuo ene adesua ye nyina eya yesua de boy en ho ebra maka so no one can brag of being the repository of wisdom nyansa eni ba ko fotrim eno obroni akoine ewo brofo kasem se repository of wisdom. No one can brag or boast of it. Ye you know bi a kire na adwene na ne asi dadan so some precedents na ye de tutu yen ho fo anopa yi obra kwantu abrabo a ye bonimu adesuade a mepese ye sua no ye bisa asem baako ye say who is God to you nyankopon uhunu ni se we ye hwan who is God to you meme Obuoba Ofori Amanfo amete soro ha ne de me hunu nyankopon se oye gracious God oye gracious God oye nyankopon anadom dos oye nyankopon a nadom ena edaso kurekura ewiase emu se enka nadom noso se enka na humobro noso se onye nyame anadom eso baitra anka no pay minu mienu yente ase san se boni bia yedi no enra anwumre boni bia yedi no enra ansa na de echi enne no senka awurade se wo hwe no so a anka minu mienu ye kan wo mu ade be chi wo mu anka yenka ho bi senka awurade nya gracious God a anka ye kan wo mu a enne Ghana recognize wo mu anka obo ba nka ho enu nti meme de me se nyankopon oye odom wura e de mame mimi hunu ni se oye odom wura God is gracious until he is a gracious God that is to me. Anope unsumi bisa wo say who is God to you? Uhuru nyankopon so ye hwan. Meme makame de a kire wo. Enti wonso so ahobrasie mu ana bi bisa wo say uhuru nyankopon so ye hwan. Uhuru nyankopon so ye ketekete bi.
ɛne nti na abrabɔ no emu yɛ den a na wo keka kyerɛ nkrɔfoɔ no uhuru nyankopɔn sɛ ɔno deɛ ɔntumi solve problem na wonam mu no uhuru nyankopɔn sɛ na me fie wura sɛ ɔtume na me dan ka so na me yere sɛ wɔgya me awɔ me ngubi. You see, there are some things ye nipa in human wisdom no na ye feel so we there do nyame betimi aye, but there are some petty things I was say nipa na ye. I'm telling you, bibia ni ho no mo e wa asase we so a nyankopon oni hu nimde ni nyansa ebinim hu nyankopon so ye kete aniti na abrabo nim ye den a na omode adane esum omode adane nsem keka okeka nsem kyerɛ nkrɔfoɔ ɛna we na ayɛ sei but uhunu nyankopɔn sɛ ɔyɛ hwan masɛm a bibi sɛ wanɔpɛ no meme deɛ maka me deɛ akyerɛ sɛ mehunu ne sɛ ɔyɛ ɔdom wura ɛyɛ na dom na ɛda so kurakura yɛ mu san sɛ nya dom ɛna ɔso ɔne yɛbɛkɔ ne pɛpɛɛpɛ anka nipa bi te sɛ yɛn nka yɛn nkɔda ma adeɛ nkye yɛn anɔpɛ mi bisa ɔnso so uhunu nyankopɔn sɛ ɔyɛ hwan. Who is God to you? Who is God to you? Ahobrasie mu anga. Enti se wunya nya anu yie de ne na wo ya afom kwan. E wo se wunya anu yie. Senka ye bia homa na tum na wonso afra ba mu na kam yibisa wo saa asem ya. Megidi yie pa senka wo benya anu yie e de amame. Anu yie no anopa yi. Mepese eye rhetorical. Enwo wo ankasa wo ho. Anu yie no wo ankasa wo ho. Obruni se rhetorical. Enti mimi bisa rhetorical question. Enti I need a rhetorical answer. Keep the answer to yourself. But meme de mama wiase nyina etie mi anopa yi ehunu se onyankopon eye odom ewura e de mame. San se eye na dom ene da so kurekura me mu. Eni nti abrabo a me bo ni nyina eduru ba bi a emu aye den a minim se adom no bekasa e de amame. Eni nti na ye wo asem bia ye ka se adom wura. Ne bia gye so se obehwe wo so. Tie meme de mehunu nyankopon se oye odom wura. And inti abrabona me bono. My life dwells heavily on the foundation of grace. And it is the grace that has brought me this far. It is the grace that has kept me. It is the grace that has preserved me. And inti the ankrofo ba kekan the ankrofo be susu nyina no. Hey, wo mo be sese on be ni nyina mu no adom ebe sorry na dom ebe kasa edi amount san se mimi nyankopon no oye odom wura ad no pabia ohwe me so awia bi ohwe me so anadwu bi ohwe me so na won so so nyankopon uhunu ne se woye den ene woda chinti asem e bibisa wo no se ne obehunu nyankopon no sa pepepe no obeye e wo wabra bom se wo hunu nyankopon sa braba wo boyi onye perfect. And inti awase da bia na dom do so de ma wo a obekoso asra dom no ena no krampo miwe ya me ka se mimi hunu nyankopon so wo ye odom wura na de bia na dom do so de ma me no ena no Paul enkrofo bi bisa na sem e mo no so de anu ye de mom se ena mo de adom enti adom ne nti mo nkoso ana mo adwaman enti adom ne nti mo nkoso ana mo nya ne ensem fata na obisaye da bi but mimi nyankopon de adom na me ka ho asem no eya adom a tumi wom eya adom esan ye honhom a o nante akobone akwan so a na sa adom no akai wo eya adom na be ma nipa be kai se odi bone. It is grace. Enti obra kwantuo ene anopai eya asembisa na yebisa obi wotie mi anopai se nyankopon wo ye hwan e de ma wo meme de oye adom wura e de ma me san se eye na dom ene de ma bedu ba bia madrei oda chinti ene yebisa wo sa asemi oda chinti me pa cho ye de oda chinti ne de asisi ma no aduasa emienu ena aba pa no pa nonson eho yebisi wasem anu yie no se na medika ka kire wo ne wo ho but kakra metimi aka kire wo ne se ni obehunu nyame no sa pepepe ene obeye e wo wabrabom medase bebre with the prison mamuru no so jolly tarado obiniema ankamielo liba mushishobi ebi makama sama chire nupo maminyobia wonte
enti Sir Romeo enso dia odi free wenchi aba no so ono Nyankopon ene ni guan kobia. God is his refuge. Ono so ne de no wan fancy ho osi Nyankopon ene ni guan kobia. Ono ni ne nije ono ne dada enkwa. Oh, I just love your conviction and how you see God. Say God is my refuge, my happiness and eternal life. Sir Romeo the free wench na de bai. Sir Romeo, thanks for coming through with your message. Yadum. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Atin Ediba 93.3 A very good morning from my humble self to you, Honorable Clement Atifa, to Botum Electoral Area Assembly Member. I don't pay me to say Bibi Abokodi, Honorable. Sanson Amechia Bill Ima for Secretary. I don't pay Ima Bibi Abokodi. Mama, send you, a very good morning also going on to you, the wife of the CEO OD Media Networks, Mami Helena. I don't pay Mami, me say Bibi Abokodi. Asema fiwo. Okay, I don't see yanko na yanko kofa dewbo enkrata moboso nsem we ba adwaso ne no yentumi yanko kofa bi emfa ema me pacho obi bi na yi a wadaroma na odi atu yi amame ye ba ho no musisi a machi amompo mboko de nyame adom na so nyame adom nso me ho ye papa papa enti question mi bisa nkrofo anope ma mi bisa mo nso so adwempa. Yes, say, who is God to you? Who is God to you? Who Nyankopon hu ni so ye hwan? Maybe them so ye me gracious God. Now where? Na yeah, say meba. Mame nkwa handle. Kwa akosi aso beba. Akosi a. Ozu Nyankopon no ade. Me bisasa wo Nyankopon ye hwan ma wo. Hey. Eno kra me kan say. Nyankopon de woye me bambofo obotantim a me de me ho twere no te se me bibia mu no Nyankopon ene me hene ene me kandifo nti obu ono ma say ne boyfriend, my boyfriend is my life, my happiness. See ya mo keka and yes sweet heart and a baby me boo nini keka ho baby. Oh gracious God. Ti Nyankopon de wo hu se dia obete se esanse niam ahodro a nyame eye wo enipa brabom ne ya na ebro adwene ntiase so ya na ebro adwene ntiase so panti wo ka se Nyankopon ne wagya eja bu wono ma onye asede but Nyankopon ne wagya na wo so oye wagya ye wasede nyina mo esanse jade wo so oye wasede nyina ma Nyankopon bro eja kora so Nyankopon bro eja eso eja ye eso sanse odwene wo ho kra chen wo papa sa I see na adwene wo so Nyankopon de so e ma de nyina o Nyankopon ye wade nyina. Yeah, everything. God is your everything. Everything. I see. Everything. I see. Ma de nyina. Obi to nyumbi. O say o so mi bo. O sini adi nyina. O ke kan se bi o say the Nyankopon ye meja pade. Me
Usu mi bu. Ayi na to your Florence obi nim. Sa. Usene adi nyina. Me depa. Sa mi mo no. Nti Nyankopon ye wadi nyina. Everything. Se nyame ye wadi nyina. Udidi obo wo ho ban. Sure. Eni nti se de wuduru tum kra. No onu adi kan be ye afiri mu. Nokwasem. Se Nyankopon ye wadi nyina. Se wo sha atade na atade no kra be gu animu ase a. Otumi ka kire no asesa no. Se Nyankopon ye wadi nyina. Upie firi wo fie. Ka accident bi ni ahyehyɛ de ama wo a. Wo adi kan ye afiri ho. Se Nyankopon ye wadi nyina. Adwuma mu nyame han timi tɔ so. Nyame anu nyam timi tɔ so. Ampa. Onu so bitumi ye adwuma na boss kran recognize no. Sure. You need Nyankopon to be your everything before. Eti me wase me ameta kan se eya ne nipa ye confuse ye ho. Ye wo favor, ye wo mutu. Ye wo nipa ni madom Sa. ene wo Nyankopon ani madom. Nyankopon ani madom no. Se wo Nyankopon ani madom a bibia mu no even ade no kra no unye bibi kra mpo na yetimi hunu se wo no bibi edai ewo mu. But enipa ani madom no gise wo ye bibi ma nipa no anse na nipa na ahunu appreciate you. It is two things. Enipa ni madom ni Nyankopon ani madom. Yes. Enti was se onipa enya enema mienu ni nyina. Sure. Because sometimes say Nyankopon adom betimi aba so all right. Obe ye adwuma no kama. But boss because of say uni na nimu adom. We adwuma for because of say uni wo manimu adom. Enti o muntumi appreciate what you are doing. Enti wo hia nyame animu adom. Ehia nipa animu adom. Na o de akọ animu abrabom. Sure. Super. Ano a very big question. Sure. Ebinumu hunu Nyankopon se ne ote. Eni ntina bibi esi wa abrabomu a na odimirika na ode ne nam. Matese yesi obi wa ha o, obi cheloto numbers, obi wo ye tatahwe. Oma wunsu okodware a. I mean, obo aduru ba bia me dia Kristofo ho ya o. Aya me dia Kristofo ase ye Nyankopon no minim se de ehu ne fa. Ebinumu susu se Nyankopon no ye obi a owo nipakuo bi a omo no okasa a omo te. Samum. Oh yes. Anitina unse obi de ne wure ahye ne sofo mu to the extent say owo gide se ne sofo de okasa pe Nyankopon te. But onim se ne obehunu Nyankopon no sa pepepe no obeye yama wo. So ohunu Nyankopon se ade se osofo akasa ansa na watia be yama wo a Nyankopon obeye yama wo sa pepepe. But so ohunu se Nyankopon wonso kasa obete wonso so oye ne ba ne bi. Wa mu se me de me ye de bonye ni me de menye sofo me de menye elder enti me ka se nyame ntie but se wo hunu se Nyankopon ye obi a otie nipa nyina enti wonso so abrabo na no ye din na wa uti gina na wo kasa no obete a wo kasa obete Nokwasem. Os enipa kasa no Nyankopon so but anope ye sre urade se omie obia ne honhom ani so honhom ani amia ye dada wo che honhom ani amia obia timi be dada wo ena no madam for sofo bi oye nyame nipa o but eduru bia no mu use o madwen tama no mathematics mi ye ai so the reason eyana enye se me attack asofo no me attack asofo unsa kwese obi a sebi oye beifo o kan beifo asemu a onim ne ewom so ata se anitina se obi eyere bayie ne nyame ye nadom no osesa onfo mu ni agro de bi obom machi sa because onim ne ewom asofo no me ne wo me nam ene ye nim ne ye ene ne ekoso anitina ya ne mani abre no hwe abrante ofiri nyame kama but asem o kan se me ko chichiri atoma mi ti wo chase wo ko chichiri adwen atoa no ko hyehyɛ ama no ai hyehyɛ adwuma no chichiri ko chichiri aturi tirim nyina ne se o bible asay and I open Bible la just go straight tell the woman madam me patcho me pese wo to Bible ye den e che me but won ko chichiri nto na adwene mu se Nyankopon se Nyankopon kan den so what you say but ene no
o blame asofo ni bebre enye ye because church members no omu mi hunu se de omu hunu mu Nyankopon ne fa na edin cause obi timi ka asem bi wo no ma bitimi trase am ipa we na o se Kristo ni ni so na wo kono me draw me ntia ade ba ko no se o se o ka asem ni bia ye Ghana ha ye wo problem kakra se obi timi nya kokuduro ka se me nya accident da ka se o dwananum we do dwa o den no kasa me makasa car accident mewu owo de yes mewu but se car accident ene be kume me lalai enti sa metika me car ni be nya accident obi nti ya hyehyɛ se bia asomasi ye de car accident aboni dua metimu bi no enya de accident ne be ya adwuma sana mi hunu mi Nyankopon no yeah but also so say na hunu no fa ejidie o kan say obi nyinni na abrante do yedwa o e so onya ka asere yes of course because mi hunu mi Nyankopon say Nyankopon ka me ho a accident meme wabra na Yesu ti boat ni mu bie no nkrofo no mo di boat no kɔ eposo a edi afunu bunkam but wabra na Yesu ti koduo no mu bi asorochire hyase se eba ehum hyase se etu because of hum say Yesu kan wo mo ho enti accident emme wo frɛ Yesu ma apoasoroche a na ehoroso no etemdin se wuhuru se nyame ben wo a wo kasa wotie sure mami nya mu wura de bon kratem ne asofo honhom no aba ene esro honhom ba no na ba ye se isia ya se ya wa ahenkan newspaper tie no ya ba bia de be fa no enti na ahenkan newspaper ba ye ne obofo gebe no de ba ye eye mu wura mu ne ya te ya ma de hye no mu nyina ache esa mamo akwaba e de ba age atum kasa fidie ahenkan 93.3 FM wo apoemantem achem aboabo ana ebutuo dwumadi a wasugusu a wutie no ato din se maache da obonka ata no mboboso ene ye de ba bedan we sa no ususi jama na wapebi ato no wakenkan atumu enkyerentiwe no ne ye animu no ena ye de edan we akuafra kuma studios ene ya je eye adwa de ye de ehyaase the business analyst the obokrata no ena wadi aba HM say Dr. Frank Ajay ne company no national adwumakuo no wonu matime edisika boten eno eye Ghana cedis no 2 million etime enso edi akoma National Lottery Authority for so no mohwe no mfanto to nyoma se de beya loto no ebetime enso akonanim wano na sanso ena eye Ghana Stock Exchange one mo enso echiremu se omo any company makoma sebia nchomdom di ba beto edwa omo ne omo ebeka bom aboa toto nyoma se de beya Ghana so ye nyoma na se edwadie mu toto no betumi enso akọ eye nanim emu ensem enso odi abada obokata yi emu na Ghana so won se ya adwen ese ibetumi enso anya atenaya anase biaya ibetumi enso aye COVID-19 enduro no enso ebi na no ena da obokata the business analyst echiremu se Ghana aban ene Uganda aban ena afe Senegal aban wonamo akabum asisi amno ekase die wam toto nyoma se de beya sa biaya no ibetumi enso anya biotech inti ya ni musa nche yebetimi enya sa tayen na yetimi so ahwe na COVID-19 do a da bia ya kra no yeso yetimi ayibi ewo manyi enso emu nti wonsem wode aba na wasu kopie mu ewo wiem hyangina bia ahodo a ewo man konko Ghana mu yadom kire se amafo mututu kwan no konkrofo aman so no wonom ebafie wa bla Ghana yeso ani musa enoma subetimi akonkan won to chese sisi an ko no ma covid na se so take akaka ti first no ba se de ahohyeso ye be hye wo so wura ha fa ha se ha ma ye hye o widie mu ni ade no o chese akaka wonum eguso mo etete so enso enkaka gakra ho ensem egude business analyst da obokata no enso emo way shaping economic decision the business analyst obokrata mu ensem ene da so adi na dwadie da obokrata mu BNF the Business and Financial Times da obokrata ana mede eto so na e wo soro ho no ma BNF the obokrata nde aba wo che se
Say no womo dia to jo krata ma wacha say braso say EU African partnership no one more ebe jai say womo kasa na mom no kasa na womo kan womo de be ye adwuma ewo climate change no ho na eno so ho nsamatimi akwankan na krata isa so dia ba wacha say say one more launch 1,003.4 million US dollars landscape restoration project bi BNFT da obakata na dia bakata fa to so mienu krata yi mo na Ghana hangs hope on EU to curb illegal fishing entina say kwan ya amanfo fa so ekwayi nam kwa bone e wo mo fa so yi nam wonsuo mo ni ade no eno na wo kire say Ghana ede EU fo abegina ma wo mahwa toto niema na eno so atimi akonkan se sika wono mo se wonya sika kotaka fa to so mienu na wo Business and Financial Times the workrat animo na ase ha krata fa to so miensa wo krata yi mo krata dia ba wo kire so first day ya na no dro de bepie mo ye di ye na kokko ne fitaa ne ade ya ye kodi ye wo kire se ubafo no wono mo kire wodo adi papa ba de kire wono mo customers ene adwumayefo a wono mo ene omo ye adwuma wo vast day ne mo enti odo no wono mo dan de di kire adwumayefo ne customers na GSE Ghana Stock Exchange so wono de atoja wo kire se wo mo target ya womo ehwe ni mo se wo mbenya mfie num achi no wo dwadie mu no 15% na womo target ewo mo GSE Ghana Stock Exchange for na dia bakrata for to so miensa ewo BNFT de bakrata ni mu na de bakrata me de to so dia ma on say o say revealing the truth the bakrata the anchor na the anchor kire mu say wo de osoafo no na ehwe apomde ensem eso dia ba onimonyamfo kwaku agema manu na o de atudwe kire mu say bra poema ntam yanom eya poemantamu ayare sabia kese ayekasi yesie no kohwe yase atuna jejemu yatuna jejemu emfie duduo na nie na aban no emfuna ni enkohwe na won hwe so abatoto nuama ewo eye Eastern Regional Hospital ete ho ensem enso ode aba na sanso so ana ode aba wase anu mu kire mu se osoafo hwe ensase na efom agudie entotoye eso echemu se eye nkrofo mu mfiri omayimu no mu mfiri nkrofo amanso no ma ba be small scale mining no eye no wo se anyade se ahwe na so ye ebetena se di omo se ashom dem ni fam aye hwe han ashama sa ade na akoso eno entino wo se enei se mo ye small scale miners for ne ama mutumi se mo nya adwuma wa no ma mo hwe se mo fa foreigners for emfrem enye se beto pe utumi na ikura wo na ama osa akonya wudi fom agudie no ye beje afiri wunsem tiawa eno de aba na keta enso so aye okopie mu o masambre wono ma eno mo sa da o mo sa yamu mi hu enkrofo bebro be se enum ena ade bi da wono mo kon ho etimediam nim se agya dua bi na agya ebua ato mo kon ho sa nya dua na eye maami bi awote so ye opemfo ene ye de na to dua so ana ye de na kwaya sabe amana koje awo ena edan krofo choboy ye Nana oh awuradia entiketa fo na omo pa cha sraban so omo sraban na we obekom no ebi omo kwan na anyo ekwan nye ntika ni wono mo kanko na ya sabia ni patem ho ya sabia ni ho se ya sabia ni okran kaka na mde ni batum ti obekom ya sabia ni ho ekwan so nye ekwan mo nam so rum kwan emobo ana no sam so ode aba na so kopie mu otakura de so a owura bi ono eye wono na etua okoben mines ano yese wono so yedna kwakodina asendibia ensem bia koso o su se enchaye awudie ensem bia koso enti no so nsem so otwa ho mfonyini enso ede aba wei eye ensem awodo a the anchor the obokata no ede ebaye na mede business finder the obokata na mede atoasoa no so ye dwadie mu nsempa na business finder the obokata na de aba ena wade empenifu awodo abegyina na ba ko we Ghana mampeni ana de ohemfimfin no
ono a oya meba me hwe ni business finder ono a Ghana mampenia enti wo machi kura na wo Ghana mampenia chi a un se ye franka ne bo ho ye franka no Ghana mampenia showboy ya dogaga showboy ya dogaga sa ya wadini nose mask no na hwe tuntum ba ku ya se tuntum fo mi na gina finfini ba ko no on the height ne wo soro nti de ogina finfin na wo gina ye franka na ni mo no aya Ghana mampeni na nado dankwa kufu ado showboy na de antia business finder da obakata no de omabegu ha ya wo mu janjan wono se wo mu kasa na kasa wo mu kasa wo ma yiri nose mask nyina wo se wo hu ya de kodie wo COVID-19 hu aduro ya na wo mu bobo hu na wo se Ghana ane aya Senegal ne amama hodo ana ate se wono maka bom wo se wo mo hwe na woma ye COVID-19 duro ni bi na wonoma ne German firm no ana tese edin kita ho se ne be ya wo metimi aye kratafa tosom yenu ewo business finder da obakrata ne mo na enchemo kratafa toso 9 krata edi aba wacha se national service scheme no wonoma edi niema begu akwemo se ne be ya development edma employment policy no ebeye djuma enti ya wonsam wo business finder da obakrata no emo na ase ha mamefo baako ewa ha ana what say government will address drainage challenges enti what say aban no behwe na drainage challenges a ekosunsuo to na eyifa nkofo na atweamanfo niema ne ade no aban no behwe na say how ne atete ne atepo ne de ba ne manfo so no wode ne magu akwam se na be ya Ghana fo ye ho ebeto ye business finder da obokrata na din same way aba mountain so anopay ya to da obokrata ne mo boso no so ade amamo ye truth accuracy every day every day ade obokrata ye daily graphic da obokrata ne chemu se ukopie mu ewo asante mantem a asante maame nana aye kunadu opemso maame enti sia no wode ne fonyi di aba ana o chemu se ye de no etna aye akunya kase no eso no wanya mfinhia poli enum enu nti asante man nyina ne wotumfo ate wakoso se di to ababio account ma pomano a wo hye fa sonko kra enso ede amano ete ho ensem enso wode aba nana kunadu yadom the third ana enei watcha na mfonyi di aba kama born nose mask atese enya agoro na Ghana so wakyere se Ghana ne aman mienu aka abomu a wonom kyere se COVID-19 vaccine no anti-vaccine plant no wonom be hwe ni mu se ombetimi enso enya bi ewa bibiman mu yanom na etimi enso aboa ma yene a COVID-19 vaccine no nduro no yene akase yetimi aye bi na yenya ase da bia ye kra bi so kra na nkrofo bi fa ho edo mo nse bombo kumni ni fa de buro mafunu mu no ne nyina to betimi atwa enti eno nsem enso ode aba na osoafo a wono enso na hwe adansie dwumadie ne ntoto ya eso ayo ni wonyamfo Francis Asenso Boache bant mamra hye bedwani enso eno no wode atugwa kyere mu se wose wonom ehwe na omo pe eye database bi a ometimi dia monitor ensase ahodo ene aban njapade ahodo se de be betumi aboa se aban nchase ne njapade ahodo na no enkrofo bi ahyase tontodi omo twitwi fam enti wose yehwe ne atoto anuama tiwei osoafo ohwe enwuma ene afen so no eye adanse adwumadie eso no de wei enso ede aba na utag fo ena court ache wonom se wonom konsan ko kirade ana mo se ho anem ko kirade munim nia mo keka wonom se omo gusu etenase twen ahwe eye wonom so omo decision anaso amadwe ntoato a se de besi bi akwakosi enti so omo nyina akosi nkonya na chese eye utag apamfo ni nyina gitum se eye babia ya twa ade na duru no eye yenkone enko kirade a ombeko na mo nkosi nkonya na omadwe ntoato na NCP pod ya ene adisuafo we momfa mo munko fie ma sabi mpedi asam ma me papa no ko kire made na so mpa ba be kire made de lalai enti wei eye
Daily Graphic da obokra tanmu ensem. Daily Ghanaian Guide da obokra tan me de atwa se edu daily nti na se daily na. Daily ni mo ane ye daily. Eno ane ye daily ko. Na Daily Ghanaian Guide da obokra tan no. Wode mampeni dada John ajekum kufuamfo ni abeto akra sexy eye. Papa ni ye sexy papa na. Asema waka ne so. Hwe enebati we se mani levi antuma ebeye ku. Na we asole we kaku. Na we kaku. Ana water se me mamu wonne. We a strong one se ku no. Munyai na antesa ku no samuye na ebemu a eniema hodo a ebesi wo man mu nchirima ebeya samkase pa na se simpo na muka ku bo se nkwada totofi wa na ye wo mo no bo so wo mo ba esu ombesu ye ku esu omesu bia eye ku nti wa hwe man no enkan kwo no enyira ne na so pintin enti wei Africa na mampeni John na jekum kufuo nchan ena wadeba na enchemu ase ya ana wote se dwadufo ma bi ana wote se wono mo disika be hye ononyafo Alan Tremanten ne 1D 1F na te se product no wono ma wie ne kama se Alan Tremanten dwadufo mai wono mo so no suru se ya wo mo de na se tire enwo sam Daily Ghanaian Guide da obokrata na mo na krata esa so de ababia ma wote se minority dom kuma na wo mra shabadwa fie no wono mo fa plan bi wono mo fa plan ye hu bo na hu mo ye ne plan wo mo fa nyina na se minister ya wo hwapom den sam so no wo mo pam no sana dom kuma na kakrata na dia bakata photo so miensa wo Daily Ghanaian Guide da obakrata no na wasan so dia ba nche ha ya wo kire se BC for wono kotro nsore no wono mo placement no on ma dia ba Daily Ghanaian Guide the wakrata emunsam no the new crusading guide the wakrata no ansam adeshimama ana yawadai ne nsam ode ba ni bi ana wode aye amasebadwani ni mfonyi ode aba ni din ye edin mi hu ni you na ga mi pedi ni dia mamo but mi hu din ni ye wode amasebadwani mfonyi dia ba no chem se NDC na sebadwafo ni binumo kokore 11 no ana omo ko osuma se pa na sebadwafo na NDC fo na bi ebi se yankwaji ntum ebi se dabi ebi se yankwaji ebi se yatwe maso ache ana se na akola hu ana the new crusading guide abokata ne de aba etu wunya obetimi akan na wanhunu ensam ni people ni ase ajajifuo bi ayo madwen se mra sebadwani ogina mu de ma de hwe mo Madina onimonyamfo Xavier Susu onom kire so mbetwe na se ire dedede na kwakodina General Legal Council for anim etewonsem enso wode aba na wase National Lottery Authority for omudi sika so Ghana cedis no 10 million ede akwakoma aban no se wonfa en support you start initiative no on fan start katafa to so miensa ene edu ana ode asem people ede aguo ensem ni bi eka ho ana the new crusading guide ede ebre ne anopai the Daily Statement da obokrata na mede alto aso na krata ede aba ya watch sa ban no ene evakofo akwa commission eye ultramodern school bia no 17 ultramodern school ano awon sam wakrata yi emo na orasa so foni da ha water say political judges no say one de no kwakogina eye General Legal Council no anymore na eno so biom wo san so de abetu dwa na sensem ahodo edika boboso na National Service Scheme for enso ehwe na wono implement employment policy edi ama adihye no mu ebie the Daily Statement da obakrata na din sem ya ba bonten so na COVID-19 no so a Ghana ene amaya hodo mienu a wonom wa bibre mu ha ka won ntom abo ano se ne be ya won betimi SC plant ni bie no enwon sem e wa hana se Ghana, Rwanda, Senegal ena se wonom aka won ntom abo ano a wonom ehwe na won che se won ba be produce COVID-19 vaccine TB
ɛna afi malaria vaccine ɛna wɔn mo ɛba bɛyɛ the daily statement the worker atamu nsɛm ɛno no freedom in truth the worker ata ɛyɛ daybreak the worker ata no ɛkyerɛ sɛ ankane Ghana man panyini his excellency John Dramani Mahama efonyi no de ato ya nom ɛna ɔse akora na o preachi ɛna sɛ adasi adane nyankopɔ sɛ mpakani ana ɔmsi da bi na mu basabasa yɛ kɔsom na hyɛ badwafie no ɔpanyin no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ na nigye ho ɛkyerɛ sɛ kɛma mi nka bi abambo ne yɛwɔ mu no ɛto ɔno deɛ sɛm na hyɛ badwafo nsɔle apopo tuto no a wɔse o ɛno deɛ sɛ yɛ ade a ɛkyerɛ kɛma mi nka bi ɛna ɔde ɛho asɛm ɛnso ɛde aba ɛtikatafɛ tɔ so mmiɛnsa ɛne ɛnso asɛmi pipɔ ne nyina wɔkukyire ɛde agu hɔnom na saa nso ne ɛse wokɔpie mu wɔ secondary schools ahodoɔ mu a anuane ahyɔte school nkora no nyɛ anuane ni nti yɛsisia no wɔnom serɛ paa sɛ aba no nya nnuɔma toto nnuɔma sɛ ansɛ nkyɛ koraa so fam wamfo wɔm so ɛba nti sɛ kɔba ne sɛ ɛbɛha adwene ɛti ɛho ɛnsɛm ɛnso ɔde aba ɛwɔ hanom na saa nso na Ghana ɛne Rwanda foɔ nso so sɛdeɛ ma aka no wɔnom ɛhwɛ anim sɛ wɔnom bɛtumi aka bom Senegal foɔ koraa so ka ho na COVID-19 vaccine no ɔmbɛka ɔmo ntom apam ano ne yɛhwɛ nyanya bi ɛso ɔman kɔnkɔ Ghana mu yanom ɛno ɛne ɛnsɛm ahodoɔ a wɔde ɛnso ɛbae ne anɔpɛ yi wei ɛyɛ daybreak na asɛ daybreak wɔkyerɛ sɛ cement bi abeto dwama so a wɔnom register yɛ unregistered cement nti abadwam ampa asɛ wɔma yɛ asese dwa wo ho wɔse coming up nti ɛbobɔ ba no no wahu wɔba oh okay the chronicle the obokrata na mede ɛtoa so na the chronicle mu wɔkyerɛ sɛ wohwɛ aprotoa koforidua aprotoa chairman wonya asɛm bi ɛna asɛm no court na wɔkyerɛ sɛ treasure wɔno wɔ hɔ ɛna nem sɛ wɔkyerɛ sɛ protoa ni wagu n'anim ase wakeka nsɛm bi afa no ho a ɛnyɛ no kora ne adeade a ekopie mu wɔ court na wɔkyerɛ sɛ koforidua protoa chairman no wawini asɛm no wawini case no na krataa sa so de aba wɔde kanema mpani John Dramani Mahama mfoni abɛtoa na wɔkyerɛ sɛ sɛ ne atwen di kankan we de watonsi twi kasɛm wɔkyerɛ sɛ me ma mo money yo akosha oni bibi ma me nkɔ ahoma no so nkodi nkɔmɔ bi mbra na fe ye meto amoni yo nkɔmɔ no ɛso me da se bebre ye ne opani a ɔno ɛna wo ba pue mantamu a ye nua no mo a ɔmo adi dem ɛwɔ mo nipadua kwa ho no wɔno no ye wo mo titine ni Yira Samuel Sapon Boating chairman wo te yanka anɔpɔ ya henkan FM so ni ya mo ache Nura me jinsu me tia o ti fu na so atiefo ejo so mpom bɔkɔ de Onyankopɔn adom awurade hu me mɔbɔ ntom ye enti same card a yegusu a ye register ye nwie ye na mo kyerɛ sɛ as processes no em favor mo enkyeremu ne sɛn wadaroma Nura me da se enkyeremu kakra me de ma no sɛ yan nipa sɛbe akwa bi adidam bi ye bi ye aso ebi kwa ye katra ma yintime nkasa ebi ye nan ebi nso ye yadwene mu kora no ebi adidam wo ma dwuru mu a enyema nkoyi saafo no nso na mencha de ye nyina ye nso ebi su phone esan se enkane no na ase person disability ebi okwa ya setena mu ye ebi kwa wuda dem enso mo ba phone ba ye ne hu hu sa se obi tutu ebi kwa ne nkoyi o fa ne phone no afre mpanyinfoɔ mi se de ma hyɛ dem yaso ekunye ma mi mpio ana sɛ ebi pobi kɔ amana kɔfɛ aduane abrɛ no ana kɔfɛ nso abrɛ na ɔfa akɔ frɛ ya na obi abɛ ana sɛ ɔpɛhyɛ bi kɔ asan ne sika fon ya na ɛde yɛ nti mo ba fon ba yɛ no aboa yɛn nti ɛka sɛ service providers ni na nkɔpɔn nhyira wɔn ɛwɔ adwenta a wɔn de abɔ ɔman mu na deɛ yɛsrɛ no sɛ ɔmo ahyɛ mmerɛ bi afotoɔ sɛ ending of March no na wo a on register o some dey here sim na yen call for no your how ya how no say fire be fa so a you ba be register e come no so din ma yen it can say go ko you so very check o be gina e fa ho so na hu che mu o pe ka aba ko bi ko mu aba register na sem no ka no driver no e ba ba bo very check no le peda no e de na sika e no ba ba bo no very check dia so hu ni che e ade so na e duma de ma ni o gina ko ba ka so o men ko o fa na drop in kura on fa
when you when you are bedroom center one out the register a book of delay anymore now it didn't go more than come once a year one day the book of area from the teacher on so the book say a do so about my hand and someone and some cry or the men I for one and some way to go on so we want to make kasa or be do one after that some idea man you send a question kwa one year no man interpret the answer you if you say I idea then if you are a bank any service providers you say I'm coming to them you were this meeting the letters now come on with that think I'm meeting grounds no na I'm my any of the interpreter or ya boy in I want no na I'm about the it's a memendano you choose dano memendano I'm about it's reading a Copodia 2 months in Burma you got me north and south no come up even I show the you meeting ability bike I'm MTN any good up for buy every year to much one for the boy and my energy power. Now, I'm here to reading. Other reasons to cry am I. You cannot go to the green and open. If you are a buying any service providers, you say, I'm on the farm, and I say, I'm a mom who call for them a few of them. Said I'm more trip from the idea of promotion to teach a few of them. I'm on quite a few of them. Now I'm on the farm, and I'm wine. We any hour. Okay, that just say you tie near o can year more kind no already can to swan among the eating kind to say. Already can to swan among the and most almost said the can no more can wada you know our constituencies in our can no more can. Okay. Already can to swan among the ana and who he has a bit pushy with more questions since yen hwɛ ne mu sɛ ɔmadi kan tu anamon de edi nkan no ɔmo bɛyɛ de aka no anɔpɛ yɛ da ase bibia ne yɛbɛsan ba enti yɛ ne apue mantam mu nyina titire ne ya wɔ no ɛna yɛba persons with disabilities wɔno na woba Eastern region na ɔyɛ ɔmo titire ni yɛra Samuel Sapon Boating ɛna yɛne ne kɔtwetwe nkɔmɔ no na yɛkɔ no na akosi aguso a wɔwɔ kasa de afa Munio Chronicle de ubo krata eho omampani dada John Romani Mahama osin for omomumuni yoyi watasa woma ayi minority no womomumuni yo sanse e11 no womugusu a womo ekun wo we kire democracy we kire se womo de democracy ye adwuma papa sanse obi a ne na dwen kire ka bi mamka bi no womo de ye adwuma nti omomumuni yo pa na wabɔ ne nsɛm hia ede ama womo na enchemu wonso na wasan so kire se dom kuma no hyehyɛ wono mo hyehyɛ adwuma papa ede atia health minister wono mo pese womo pam no ewo Sputnik V vaccine no ho eno ho na wo kire se dom kuma no hyehyɛ adwuma ede ama womo na wasan so kire se ginapo ade 20k Ghana cedis ede akwɔhyɛ apiati support fund no emu the Chronicle the broadcast ade nsen we ni afoforo bi na ba mbonten so anopɛ akala but one kun last one Ghana this mama made the broadcast what today as the Ghanaian Times and a most authoritative newspaper and watch them say Ghana ha nipa one mo fi ayinkase omunya aduane famgu ya frunim omododo nko a 3.6 million ana kom di wonom wo Ghana ha enwo asem ana wode enso aba na okire mu se America dollars no 103 million eno landscaping and small scale mining project no wapa ho entema ana wo asem so wode enso aba na wasi deputy speaker so obetimi ato aba ai wa bra wote ye speaker kunya ne so no ai se speaker ni wono na deputy speaker ekotena na kunya kase no so a na omudia no baba na akobasa asem bia ba yentwe ho tonto a yentwe su tonto a wa akonya ese wono so eto ya aba kira na adwene enso ebiwen attorney general and workers assembly enso de ache Supreme Court Ghanaian Times the broadcast animu ensem enono na just say yes na yes Ghana airport also
Omanya abo bi fufuro bi din o. Sa ho. The person of one ya. Yeah, change confirmation answer. Oh, okay. Oye di enim no ana ye enim no. We di am say yen sheda nim no. Oh, okay. Okay. O say even say Jamasco say. I see. Jamasco. I see. Okay, inti sanso na Ghana Education Service say awofo amoma etro BECE afia etwa mu 2021 no. Almost ye ne mo nkasa kakra inti say oba etro BECE no ebia me pa cha omo aso emra ha emayen wo mo de krata ba monten so ma me na mase na ja dia mo be kwa akoto aso akoyo no matumi akwa me da mase bebre inti adwempan ne Kofi Mensa na akosua adepa dumas na wote wo monka so mo be kan me hom ye de obon krata mo boso na anopai ye de ema mo simano edu emiensa na abo apa anopa no nwotwe ho enu ti Ghana Education Service krata yi a me be kenkan wo mo de ba 15th February 2022 press release and omedi aba omo chese verification and confirmation of school choices by 2021 BECE candidates. Management of Ghana Education Service GES brings to the notice of all parents, teachers, 2021 BECE candidates and the general public the following. 1. As part of measures to ensure a smooth placement this year, the computerized school selection and placement system Secretariat has made available the choices of schools selected by the 2021 BECE candidates through bulk SMS, USSD messaging, and online for verification and confirmation. 2. Parents, candidates, and teachers are to be informed that a bulk SMS of the schools selected will be sent to the contact numbers provided by candidates during the school selection. 3. Candidates are to check and immediately notify their various heads of schools of any error found for corrections to be made. 4. Management wishes to indicate that apart from the bulk messages that would be sent to all contacts, parents and candidates can also dial *899*88# and follow the instructions to verify choices made via USSD. In addition, online portal option can also be accessed via / blah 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 blah. I'll come to that later. Point 5. The verification and confirmation commences tomorrow, Wednesday, 16th February, and ends on Tuesday, 22nd February 2022. Candidates, that is point 6, should note that this is not a new process of school selection, and therefore schools cannot be changed except there is an error that needs to be rectified. 7. Parents, guardians, candidates, and the general public are to take note and act accordingly. Enti the Anisasha say Cassandra Chum Ampofo. Nia mekenkan no potokasa enti mu amonti twi no momo de na mekenkan de ma mo na fe yemra ye yankasa yen so so twi ye te ase yie no. Enti twi for mo so mo de enie. Kratai Efri Ghana Education Service. Wo mo aka che no mo de ba ya February ne da ne to so edunum e no mo de ba ye enti atifia asem no se kratai ye de twemwadwen asi suku ahodo a mo yiyiye omo kotwero BC 2021 no ebi mu yiyi suku a senka omunya omo beko nti ye de krata yi e de twemwadwen de asi saade no so verification and confirmation of school choices by 2021 BECE candidates. Krata ni mu nsem nie. Management of Ghana Education Service say empanifo mo hwe Ghana ngomasua ensem so twe awofo
akyerɛkyerɛfoɔ ɛne adesuafoɔ mo kɔtwerɛ BCE ensɔhwɛ afi twa mu no adwene ɛde asi nneɛma a mebɛbobɔ so yi ɛso deɛ di nkan sɛnea ɛbɛyɛ ade biara sɛ yɛma akwanya ma mo ayi suku a mopɛ sɛ mokɔ a ɛyɛ ana ɛde wantwi pirikɔdo ɛde bɛnti afi yɛayɛ ne sɛ yɛde nsakyerɛeɛ kakra ɛde ɛbɛba ɛne nti nsakyerɛeɛ a yɛde bɛba no ɛno na yɛretwe mo adwene de asi soɔ sɛ deɛ yɛba bɛyɛ ne sɛ yɛbɛsɛnde message ɛno ne twi yɛbɛsɛnde message bi de ama mo a saa message no a yɛbɛsɛnde de ama mo no yɛba bɛgye mo sɛ mobɛgye atum sɛ monyi ntum obroni friend verification and confirmation nti wobɛdi kan ahwɛ mu sɛ message na yɛde ama wo no ɛno ano no bibia yɛ korogyen sɛ bibia yɛ korogyen deɛ a ɛne ɛno wagye atum ɛno ɛyɛ baako mienu awofoɔ mo a mokɔtwerɛtwerɛ ensɔhwɛ ɛne akyerɛkyerɛfoɔ yɛka akyerɛ mu nyinaa pen sɛ saa message no a yɛde bɛma mo no ɛyɛ message ya suku a muyiye wabra na mo siesie mo akɔtwerɛ ensɔhwɛ no suku a muyiye a mo yɛ sɛ nyame yɛ mo adom ne de mo kɔ hɔ a mo pɛ no ɛyɛ no ho message ɛna yɛbɛsɛnde ɛde ama mo ne ɛtɔ so mmiɛnsa mo a mokɔtwerɛ ensɔhwɛ no sɛ onsaka saa message yi a yɛka ho asɛm yi a ɛntena so ma wo suku panyini wo headmaster asonte na monkɔ nkɔhwehwɛ nneɛma a yɛsan de ma amuni muo sɛ mfomsoɔ bi aba ka kyerɛ wo teacher ni panyini no na yɛnyɛ nsiesie sɛ mfomsoɔ ama ɛno so ka kyerɛ no na wɔn mo aboa ne nyinaa ano ne ɛtɔ so ɛnan yɛsan aka kyerɛ mo sɛ uyi sɛ yɛde message yi ɛba bɛma mo no akyi uyi no di free hɔ no mo a yɛka kyerɛ mo ɛyɛ adesuafoɔ a mokɔtwerɛ ensɔhwɛ no awofoɔ ɛne akyerɛkyerɛfoɔ sɛ yɛde number bi di aba enti mo bɛfrɛ saa number no wobɛbɔ ayɛ deɛ wo frɛ no wobɔ number no a na ɛde nhyehyɛeɛ ahodoɔ bebree de bɛba na wadi so nti number no na mebɛbɔ no *899* nti wobɛbɔ *899* na wabɔ 88 na wabɔ hash sɛ wobɔ saa number yi a maka yi a ɛde nhyehyɛeɛ ahodoɔ bebree de bɛba a wobɛhwehwɛ mu na watimi adi so pɛpɛɛpɛ anaasɛ wobɛtumi akɔ abɛɛfo kwamfidie internet no so a ɛyɛ htt that is the /s/cssps-verify.com wokɔ no mu anakyɛ sɛ wakɔ akɔhwehwɛ mu a ne ɛtɔ so num saa verification ne confirmation yi a yɛka ho asɛm yi ɛna no ukuada yɛ nnora no ɛna ɛbɛhyɛ aseɛ ɛbɛtoa mu a kɔpem February bosome ne da ɛtɔ so aduonu emienu ɛwɔ afi mu nti mo nhyɛ no nso ne ɛtɔ so nsia candidate ne mo amakaka ho nyinaa saa nhyehyɛeɛ yi a yɛka ho asɛm no yɛ nhyehyɛeɛ a ɛbɛma wo kwan ama mfomsuo bi ba watwe mpani adwene si so na saa nhyehyɛeɛ wei ne ɛma wo kwan sɛ suku a wuyi yɛ wabra na mobɛkɔtwerɛ nsɔhwɛ no wobɛtumi asesa no daabi agye sɛ mfomsuo bi na aba na watwe mpanimfoɔ adwene asi so ne ɛtɔ so nso ani twa toɔ koraa awofoɔ ɛne mo a mohwɛ nkwadaa ne adesuafoɔ na mokɔtwerɛ nsɔhwɛ ɛne Ghanafoɔ nyinaa de tum anim sɛ nhyehyɛeɛ a yɛde aba yi bɛboa nti mo nyinaa mo ni so na akyire yi biribia ni a yɛbɛsan ama maso ate ɔpani a ne nsa hyɛ krataa ase ɛyɛ Cassandra Chum Ampo for Head Public Relations Unit ɛde ma Ghana Education Service yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne owura Theodore Albrecht ɛnkɔtwetwe nkɔmmɔ ɔyɛ Fellow Governance and Legal Constitution Affairs Center for Social Justice ɛne nti yɛwie Ghana Education Service foɔ deɛ no yɛnkɔdi nkɔmmɔ foforɔ yɛwura wote yɛnka AHENKAN FM so nie yɛamo akyea makɔ aba wompom bɔkɔ deɛ kɔ aba mpa kyerɛ fɛ me Theodore Albright Theodore Kwaku Albright Theodore Kwaku oh I see Kwaku Albright yate yɛda ase ne nsiesie no enti yɛnya ne nkyerɛ sɛ mo de adesrɛdeɛ medim sɛ yɛadesrɛdeɛ o sɛ mo adwene na mo kyerɛ o ɛde akyerɛ aban sɛ si yɛbɛhunahuna nkurɔfoɔ wɔ wɔn adwene kyerɛ ho no ɛbɛtumi anka yɛnya botere de yɛntie wɔ mo ɛdeɛ bɛyɛ na asi na ma mo ka saa asɛm yi and said, yeah, but
say who are some now for car and now are some car na debate a bigger more na I say in training and na kakra the American make us say and na nkurɔfoɔ a adetwerɛfoɔ a yɛbɛfrɛ ɔmo journalist a sɛbi ɔmo apɛ sɛ ɔmo edi nkɔmmɔ a ɛwɔ nkurɔfoɔ adwene so ɔmo twerɛ anaa ɔmo kaa na ayɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛkyia ɔmo no ɛno nti na yɛtwerɛ sɛ aban ɛnyɛ bɔne sɛ obi bɛka sɛ wi watia me naa so anaa wontia me naa so na obi ka sɛ wi wontia me naa so a ɛwɔ sɛ wonya berɛ na wotumi tie deɛ ɔka ɛnyɛ sɛ bi a asɛm a ɔka no ne nyinaa bɔ mu but bia na baabi a ogyina ne ne nan a wotia no nso nti no ɔkekam na nka woyi wo nan firi ne nan so a sɛna ɔbɛka no no ɔnkekam menim sɛ ne twii no aka kakra but mode bɛkyɛ me okay just say with regards to nsɛmtwerɛfoɔ bi a yɛkyekye wɔn mo ne nea ɛkeka kɔ no na ama mo ka saa asɛm no wɔn Nipacho and ọmọ ayẹ from journalist and sebio uche bibi ana na feel say brana be you ano na no tina ye sure yan. Oh, I see. The matter can one say sebio say nipa na ono asɛm a woka yɛ nti na odi so devotee ma a wɔde ba bɛgye nkonim no sɛ ɔka sɛ mpakyɛ biribi ha me n'akyi a mefiri sɛ ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛgyina na yɛtie na sɛ deɛ wɔ mu no sɛ biribi wɔ mu a na kyɛ sɛ yɛagye atom ɛnyim so a yɛakyerɛkyerɛ mu and you are Diana Yan Bias and not singing who no next time if I was set into remove them. That's a week with Lamina Swa and yet for me. Sometimes it's your friend because one pay now who said a yaw be over. Okay. I think say o point ni mu da ho no nti ye de besi ha na bibia ni e besa ba bi mu adaroma. Okay, nti ye ni yera Theodore Kwaku Albert and kwatwetwe nkomo no fellow governance and legal constitution affairs Center for Social Justice and in kwatwetwe nkomo Gladys Ampa bin or say anope on my good morning abusia for Obuoba. If I should tell you what God, okay. Inti ono no odi nkomo about Nyankopon nti na me bisa se who is God to you? Ono no dia ode bae no. Nana Kwame Mensah Bonsu Sheka dia ode free ahafo ntotro so de bae no che se NPP youth organizer hopeful Tiffin Nord. O se yen hia so obi ba beka kire yen se NDC di omo ye ni nyina no 2024. And womo ye womo warm up e dia kohia nti na omo ye ni omo ye no omo suro se 11 ye gitumu a emfaso dia de bebre Ghana fo no ebe ma Ghana fo asan aboa NPP abreki 8 and nti na omo so de omo ye dia womo ye no Ken Kwadwo Abubada enso say good morning host oni wa pamfo nyina o se enra School of Law launch bafo akuto blah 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 mo I think omuna omusunsukro inti ma yemfa ensi for wadwen kire fa bra 0594841044 0594841044 eniti ubetumi e de
wadwen kyerɛ de aba ebre no so yɛbɛkenka ne kama de ama wo nti awofoɔ no mo a mo ma awie BEC ɔmkɔtwerɛ BEC nsɔhwɛ nansen ya no mommɔ saa number way star 899 star 88 hash star 899 star 88 hash mobile na mo follow instructions no na nea aka wo hobia no matumi edi so Ghana Education Service na omode saa ade yi ababonten so a yaka mu asem no edi akyere mo munim se wo call me mra hye fie medi kan aka kyere mo dada se omode minority na wo ho no kra to be precise omo kyere se Minister for Health Sputnik V vaccine okoko fadi free UAE edibaye no ebebo Ghana eka and into one of the processes here what parliament and say bibi says minister bi sa ye bibi sa na se mwani nye ho a ye wo processes ni bi wo hono ma wo se mo trigger no eno na obroni efre no vote of censor na sa vote of censor no so no se ansana ebe go through no and a vote of censor no say ebe mu amini kan kire no mu kire wansana ya bo awura mu adi nkomo foforo no say members of parliament no express this vote of censor and I said this process omo trigger say a certain minister bi yempe say obeto akoso edi ni dwuma say minister because yehunu ne say or acting in bad faith as far as the interest of Ghana are concerned no sa vote of censor no we here to third majority in parliament and as we speak parliament no so hang parliament ya divided 137 with exception the independent candidate ya no I decided say he would do business with the majority caucus in parliament and until 137 minority MPs no enra omo nyina sign petition say minister Kwaku Agyeman Manu omo enso so won koso anya minister because of Sputnik V vaccine ho nsɛmsɛm ye bebree alma tum ne ne ho nsɛmsɛm ye nyina yenim dada eni to omo kyerɛ sɛ omo ntumi entonko so and recognizing as minister na ne ewom nie was a minority MPs no they should be able some year 137 enti sa process ye oma trigger no a omo express this vote of censure ni nyina mo de kyerɛ sɛ omo ani nye opani ne ho no se bibia be go through a I just say omunya majority MPs ni bi ma omo be kan omo ho enti majority MPs no omo anya kra na so omunya be 37 eba be kan omo ho ana be 35 ebe kan omo ho ansana omo betumi ama wo mo ani so ade hunu no I go through the question I be say ujidi say majority MPs no beti ase they will compromise and listen to a minority ana sisi anso so the big issue ababe dane bone of contention our parliament e-levy whether bill ni be go through and I say and go through and also no I was say majority no they should be able to maneuver their way into the minority and compromise some of them and I say build consensus with them and you see obi adene bid ediaba we say minister for health mempeno we say e-levy anyintum we here we nipa we so here we nipa nti ano so betumi aboa ama consensus building bi atimi akoso wo ho ana as we speak ade a minority MPs ne kire se impo ekokoba se majority MPs ne no mo anya adwene na omo anya the number ebeboa wo mo ama matumi ama papa ya pam no omo anya saa number no a omo wo de omo beye ede ba de no omo beye mami nkodi enkomo we mra me ba na afei yemra eno so yenko na ye ne opani a ono na okasa edema Honorable Francis Xavier Sosu enko twetwe nkomo so ono so there has been this legal tussle on Ghana Bar Association when you because wo ho no yenko ne Bansi Hamid enko twetwe enkomo Bansi woti yenka AHENKAN FM so nie yamo ache mpomboko yeja yakopon adom ye ho ye yamo so nyame adom yenso ye ho ye papa who said there has been this back and forth between Ghana Bar Association and the Honorable MP. Lawyer, human rights lawyer for that matter. Near Air Causeway, he should be worried. On Srosia Beji, ne license a free in some. Oh, that be.
we need the kind of chair or number chair you keep on. Said there was a kind of lawyer finding a human rights lawyer. Like I said, about 11 years in years. What did Juma Brio Krumahanum see, which you charge young for more death, say, or more Wakoswa, Kwakodin, that you have one for Abua Ama, ye depa almost 600 every prison, or more, you do more to Fiasia, and Nam, and my quantum in our Boasa for the breed. Again, any Juma lawyer to swear this at the Abua Ghana mine. Etino, me ba, Asam Swa, there on Surosi about J, the land is the Yayin Kaya, and your winner decline. Okay. Lawyer to sue a day, not some ever pay general legal counsel. Now, about the lines is Yajet in Simda. As the son say, oh, you be a with Dim Rasso. You know, of farm, Raquanso, sir, I'm on the lines in the sign to deal with them. I'm a human rights court. A boy say, near general legal counsel, yes, I'm Reno. Them, not in 3 years, and from Raquan, you know, almost reverse, sir, decision by the general legal counsel. Okay. Enti now near ababe major issue ebinim say wako use I don't know whether menka say ebinim say or so no one can so say wako use political judges. Na we political judge dia pay master kwa was on Sweden echi eko Ghana Bar Association for Oma describe on the statement and say a reckless and as a or they scandalize judicial service no o boss Bepimunde or that's where Gina on one in some more kind. Oh, that's Gina. Some more kind, Ghana put in ending, said that's the meow or kind, yes, the more a and yes, some yente that, and yes, some more scandalize you be. And now Ghana Bar Association, and Ghana make a Ghana Bar Association, Brazil, Chassis, or Ghana Bar Association, or more a decline, and after what kind of leadership on one cafe. The leadership of the Ghana Bar Association, I will be any more fancy, you'll be any some MPP for. It's in your MPP, a Juman or more Yabuamo, and yes, the Ghana Bar Association, lawyers, never breathe P. Akasa say, as some or kind, the use of political judges, one cancer or the good judge for no fee. It's Ghana Bar Association, I was in a chat, and no, a Kubea, and you Kua. A Gina Homa lawyer phone in a Wokum ha. Na nipa bi na di kan, nipa bi na di ekuo nim. Na saa afo no, omo ye politically biased. Omo bi anim. Say assembly ba na say efa MPP ni hu na omo akomo na tum. Omo ntimi enkasa na saa assembly ba na say emfa MPP ni bi hu a ene na omo pagya no ne na omo pese obi a tinka. Then na making. Ye nyina Wokum ha. Ma hye begani Honorable Kennedy Japan etna ni TV station so the judge for them the chief justice atem the judiciary ni na atem but obi say Ghana Bar Association wokum ha sa me nya ni Ghana Bar Association wokum ha o enso enne say obi use conditional statement if say fika say mo ka say oye wo political judge nipa na wo ye djuma ma no so wo free aban mu a wona na ko sa asem we conditional statement if statement or if statement you have not made an emphatic statement can assembly say who go before and I say who go be a political state a conditional statement so we say we a police me and now a political policeman nipa na or deal a share on war kwa on never kwa na just obi be police station call report to say me go police for you na who fintinu na pa remember me I mean, this is illogical to say, and Tasumu, Nipa, you're from learned fellows. I'm from learned fellows. Let us say, Oma Kwadi ready now, almost the actually to be a conditional statement. I was also the name called the legal counsel. So, enjoy where idea and Tasum. Now, said, you know, or say, if you are a political judge. Okay, when the tenure of office of the appointing authority expires, or when he's leaving office, you will live with the person. So, same way it goes without saying. Then you know him. But the Juma we Nipana or they will share. So, Oba and Opana, but not also Nichi. That's a Nipana or my appointment, no, or no, the bidding, I'll be here. Now, no, because Yana, yes, they also Jana Jai.
Now, Uka say journalistic principles won't find ye Juma. Say, then you pan watching when you hope you more. The Bahu no Beba no Beja now. I see. A simple statement. Yeah, I want to say to me, and also been a political judge. That be, but me, Mamma, we put one or two Ghana for you, 2 judge wonderful. Say, so we are judge, and Brana, a dash who seems to find you, she's on a fight. Then conquer the political judge. That's him we want in Canada. Then we are some years. I see. But the argument has been said. He being the officer of the court, should know better. Say there are some things, and what say we are part of a year. It could be was and him say it could be a more oath of secrecy. I will be who ascribed to, and for him as a lawyer, officer of the court, or some member of parliament making this kind of comment, don't you think it's one more lay down rules, we're in the first place, I was say, yes, I say, a 7 hour kind, we'll go be who fear now, we'll go be who fear. The my establishes say, we'll be a who fear, or can't say, some see not being a political judge, number 1. Number 2, who be a judge, our Kumuha, your idea of code of ethics and a code of conduct for judges. Now, who caught that code of conduct no more, who share rule 6 now. Or say, Judge Nibia, who you were Juma, devoid of political bias. As a man, our code of conduct of judges in the moon, and your secret, when your secret, and your idea be a Ghana, my Mrano, and only a hair so edit a true code of conduct. I was say, Judge for no shots with you with Juma, say, Judge for you with Juma, one than the political judges. It is said, Obi officer of the court, a kind judge for say. I'm running say, Mamma, the political judge. No. If I'm saying a breach of rules, and I say, if I'm saying a breach of oath of secrecy, and I judge Jumano, and I say, judiciary Jumano, ne fatten bay, and I say, ne side bay, and a oath of secrecy. And they don't take an oath of secrecy. That be. Otherwise, it undermines the work of the judiciary itself. Judiciary was say openness, plain, and just be the I see. And you know, a code of conduct of judiciary and the judge of one and say you should do your work devoid of politics. And no a kaiwa. And I would like to crave your indulgence. Now, we're the latter part of honorable letter our debate and maybe a question or say in any event the effect of if statements in law are there, but obviously if this is not about rule of law and due process, then the law may not really matter. It may just be a matter of show of power for an association of judges and magistrates to make a report to the General Legal Council, which has the same judges as members. I wonder how a cockroach can be justified in the court of fowls. End of quote. I will not fight for justification where none can be found. Indeed, if this is about rule of law, then all judges on the General Legal Council and representatives of the Ghana Bar Association would have to recuse themselves from hearing the complaint they seek to file. Be that as it may, perhaps this may be the end of my legal professional journey, but I do not fear to leave the noble profession for cautioning against ignoble act of few bad nuts that can destroy our democracy. And my question maybe say yes. I say judges in the crown because they are trying to be judges in their own courts. And to General Legal Council now, a Kubia, Ghana man, and a Yesi, and Judge for
and the doors was a cool so. And after so Ghana Bar Association, a lawyer for cool so almost I George for Cronway do also. That we all representatives our general legal council also. That is here Ghana Bar Association pension for no say. Your kind in ye. Now judge for no so almost association no to see your kind in ye. Now almost the assembly of the general legal councillor judge for na na tito. And after so no a Ghana Bar Association some representatives na na tito no. Or sha say almost pe attending na say yes say ye pesi a tire na say ye wo tumi nti ye betimi atwewa so said ye pe bia na say eye embra and almost pe say almost tenena and the judge for no ne Ghana Bar Association representative ni nyina no omo twam ho fi assembly mu na ye pe afoforo bi no mo ntena ase na omo mu asem no to complain ne kwa na ti say ankoya sa na say judge for na ne ba betena asem no so and Ghana Bar Association for reps na ne betena ase attorney general chief justice sankofo ya na betena ase bu asem ne dia and na kakra say ebe den na ntefre ekọ nkokọ kota obetimi akwa dibem na je say dia me kan na asisuo no o si say da o si kan na me tire mu abatwi no na say ne o kan say de ko ba no mpo say taafo ya ekọ report o asem mo ho no mo tena so na so mo ka say ne law license no mo gie free ni nsemu a eno de ha no kra ha no because onim say ne no kurenti and omo age ne license finish. Okay, inti why boni bi. Then to my question, say obia wa fatu ho so ye human rights activist and as a lawyer. Na udima wo mo a ye di wo mani ye ni madwuma lawyer wa ye e wo Ghana ha. Na wo be ma we ya gene license every some sa fo no udima wo mo no mo nye den. Eno de say nipa we di amom wa wie de we di amom wa wie. Na you don't need to have a law license before you can fight for the human rights of other people. We have seen the likes of Kwame Nkrumah. We have seen the likes of so many great Africans and Ghanaians. They have fought for the human rights of people to be upheld, even when they were not lawyers. And you are quite who be brave so fight for the rights of people to be upheld. Yes. And after let us not forget that lawyer franchise also or law firm or lawyer for training or more. The fight for the human rights of people goes on. Even as a member of parliament right now, no, or lawyer for more on what training or more who are very competent enough to be able to fight for the rights of other people. And see, I know the Slowly Hokra say a Jumano dear a betwaso. Now, I say me by medium. Nanso media me. And there are so many ways in killing a cat. Say, oh, fast our crime with Sunan ya. Quite for quite who be brave on my bit in your fast wire day ever fighting for the human rights of other people. Yerama Yenasiano pay. So, yes, and where they me producer, some me say we na fe kokra. All right. Boss, on also ne court case na kwesi saying. No dear, who says some our quarter. I na ye can want some and the court cases, and your court cases, you go so ye any moves and Yakupon Beado, running in a banavie, na Bibia Cototin. Okay, no court case, no you go so ye quanka. Okay, yeah, that's it. I don't pay. Be any ever some. Okay, into any Bansi Hamid or no, and or ye Kasama for Edema Madina MP. Honorable Lawyer Francis Xavier Susu Esquire and the other drink on open your MP at the moment for Madina or sign a year public interest lawyer, deputy ranking member, constitutional legal and parliamentary affairs committee our parliament and the ne kasama for equatrin and common. That also brings us to some 46 minutes after 8. Maakye say ene your analysis on Ghana current fiscal difficulties. Maybe that is how I term it. We are going through some fiscal difficulties, but the government of the day, they are trying to shy away from it. But they be ayeka ese utwa nkontompo ema wo dan safo ayira. Na se ntokuya na ho a oda abonten kan no kore kire wunua
na sɛ wohia mmoa bi a yɛn nyinaa agye atum ne aboa wo but openti picture no openti some gloomy picture bi sɛ without the e-levy Ghana cannot progress na oho ya yehu kakra mumu binom no I know say some of the communication team members no you are doing right for your party but mumu bi nso enkontompa yo mo say ade bi no ena omu twa ntro saa de namu na whole MP atiasi dwem na just to convince adwadifo si wo munyi e-levy entumunti okoka sɛ sɛ ɔma anyi 11 nantum ne ɛkɔ IMF a ɔmo betwa ɔfrɛ ne saying free senior high school mu because free senior high school no from the word go no mo ankasa yebisa mo sɛ ɛdeɛ bɛn na ɛbɛyɛ the source of funding bɛpem na mu ntimi nka nkyerɛ yɛn yebisa mo sɛ ɛnɛ mprim yebisa mo sɛ free senior high school no mo source of funding ɛyɛ deɛ he a mo de mo nsa betitiri mutiri ho obɛka sɛ ɛyɛ oil money no nso so we had the projections and we projected in 2021 we projected senka inflows cash inflows and can more share any move from the oil sector we projected 30%. 2021 query you know now a shooting from the 30% to 80%. 80% to enti Hong Kong munya $1.2 billion and I'm with the free oil money 2021. Free senior high school, you be someone say, what will be the sustainable source of funding? Be pemone, what am I say to Timothy ho? And it say na wuti si dwem na okope bibia ka kire dwade ni banti. O ka kire ne say mama ya anyi 11 na ntumu a, ye betwa free senior high school mu a. Wo ye kohwinin. Wo ye otorofo. Onka no kore. Tell them the real and the fact. What you say? Kan no kware ne fa kire wo mo. Your analysis exactly 9 a.m. Yeah, the analysis and the best so come pa Eddie Amawa. Ghana's fiscal difficulties. Na for you bisa say near yebe catch we nyina no. Do you still believe say ye G11 ni tumu ebe solve problems ni nyina na? Capital no. It's a big no. 11 can never be a panacea to all our problems in this country. Looking at sector by sector. Senior sikasem enkoye wo hono no a we just want the government of the day to accept the fact that things are not right and inti mu nyina mo fuma dwen famra but wo yo ho akaka bin sem akokroko sem dwe de ne nam a the opulence and the AHENKAN sem amode nam eno de amoa eno no you can crisscross the country continue to propagate about this e-levy bill or whatever. Yes, assuming without admitting, but I know quite far from it. Nyamin pengu say 11 ye beja tum. Say impo ye jitumua. E-levy is estimated. They said we will get 6.9 billion Ghana cedis, equivalent to $1 billion every year. But me do be room sector by sector. So we need more American Charles. A friend is saying conference of heads of assisted secondary schools. Endra meeting. Say a school for no yeba be fa omo from BC yom beko form 1 ne kenka ho no. Problems day. Mame nkwa homa no so me kodi nkomo we mra sisi na fe yento aso. Ye ne Honorable Sulemana Adama oye time MP. Ye ne kwatwetwe nkomo say minority MPs no oma trigger process bi a omo si vote of censure. Yanko honorable hono na yene no nkotwetwe nkomo vote of censure omo trigger sa process a omo person omo di yi so too bad yɛmɛsɛ yɛbɛsan akɔfa ne de naba ne nyina ne sɛ minority MPs medi kan ka ho asɛm akyerɛ dada ɔmo sɛ ɔsoafo ɔhwɛ Ghana yɛmpom de nsɛm so no Sputnik V vaccine a ɔne Al Maktoum okɔ UAE a ɔpani ɛhɔ no mo no wɔwɔ yɛso yɛne ne kɔ yɛ deal bi na emfaso ama so de deɛ whole lot of issues ɔmo sɛ no nti ɔmo yi no de na firi hɔ yɛnkɔ ahoma ne so biom na yɛne honorable nkɔtwetwe nkɔmmɔ Honorable Sulemana Adama MP 10 Honorable T Yanka AHENKAN FM so ne yasan amo akwaba ejo simine wadaro ma mpumbo ko de nyame adombo ko ye de rade ase entinia onim parliamentary processes ene mo languages no
ɔte vote of censure ɛyɛ deɛ ba deɛ. Vote of censure kyerɛ sɛ yɛto aba yi wafiri wakonnwa a ɔwɔ no so akonnwa a ɔte so no yɛto ato aba yi wafiri wakonnwa no so nti vote of censure yɛpɛ sɛ yɛto minister for health no sɛ yɛpɛ sɛ yɛyi no firi so as minister for health saa de kyerɛ. Wadaroma ne bɔne ne sɛn. Ne bɔne ne sɛ mmerɛ a covid no mu gyina mu a ɔkɔtɔɔ nnuro vaccines ɛbaeɛ no ɛhwɛ mu asɛ sɛ wɔamfa mmara kwan so ɛna ɛkɔtɔɔ vaccine no nti parliament ɛte committee sɛ yɛnkɔhwehwɛ mu because na yɛ busirimu kana yɛ asɛm a nyinasoɔ no nhyɛ da nnipa brɛ ɛbɛhwehwɛ mu nti yɛte ad hoc committee a party mmienu no NPP NDC foɔ nyinaa ɛna ɛwɔ mu a na committee no ne kyɛ ɛyɛ yɛwura Fenyo Mnakens a ɔyɛ deputy majority leader ne committee no hwehwɛ mu ɛho ne sɛ minister no gye tom sɛ adwuma a wɔdiiɛ no ɛyɛ international business transaction ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ Ghana ban ne aban adwumakuo foforɔ a ɛnni Ghana ɛna ɛdi dwuma mmara nso kyerɛ sɛ article 181(5) kyerɛ sɛ mmerɛ bi a bɛyɛ dwadie adwumadie bi a Ghana ne aban foforɔ no ɛwɔ sɛ yɛgye ɛho tumi ɛfi parliament minister no gye tom sɛ wɔayɛ saa business transactions no abrɛ wamfafa parliament afei minister no nso agye atom sɛ ɛyɛ public procurement act a yɛn nyinaa agye atom sɛ wopɛ sɛ wokɔtɔ adeɛ na wotɔ afiri nnipa baako ho a ɛnam sɛ wotɔ afiri nnipa baako ho nti ɛwɔ sɛ wogye ɛho nkrataasɛm ɛho approval ɛfiri PPE hɔ na ɛkyerɛ sɛ adeɛ wɔyɛ a mekɔtɔ yi nnipa baako ɔno nko a na ɔtɔn bi anaasɛ ɛnam sɛ mehi mmerɛ no sua nti moma me kwan na menkɔtɔ mfiri nnipa baako pɛ hɔ saa pra approval ansa na wakɔtɔ no nso wɔhangye minister no ka kyerɛ committee ni sɛ ampa onim sɛ yɛtɔ nnuro no $10 ɛnso ɔkɔtɔ no $19 na kyerɛ sɛ ɔma Ghana abɔka wɔfiri afei ɛno akyi diem ɔsan ka kyerɛ committee ni sɛ ɔno ministry no nya ntua sika ma sheik no ɔnya ntua sika baako koraa nanso ɔmo hwɛ mu no ɔmo hu sɛ Ghana atua 16 million Ghana cedis a na ɛyɛ $2 million ɛde ama sheik no nti nneɛma wei nyinaa na yɛkeka bɔɔ mu a yɛn ma notifoɔ sɛ ampa committee report no parliament no nyinaa both sides agye report no tom nti agye report no tom bi a na mmara minister na busu nie nti yɛgyina so sɛ yɛnyi no mfiri hɔ nti na ɛwɔ sɛ yɛto vote of censure na ɛhyɛ mampani no ketee ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ nka ɔmampani no ankasa ɛnsɛ nka ɔtwɛn yɛn ɛwɔ sɛ nka ɔno ankasa koraa yi no firi so nti sɛ ɔsɛ wɔnyini deɛ a we are calling for that vote of censure na yɛde yɛyina firi so. Minim sɛ committee no kɔ asetan na ɛdɛn a mode mo report ɛba mode recommendations ɛbɛka ho na ebi ne dɛn. Committee no did not have that mandate. Committee no report no say ɔmo nkɔhwehwɛ asɛm no nti committee no ankasa recommend what should be done to minister no nti yɛde committee report biara no yɛ na ɛyɛ report no ankasa yɛ recommendations either ɛbɛgye report no tom anaa yɛngye ntom no. Okay. Parliament could have decided say report na mo de aba no yɛhu sɛ mo anya adwuma nti yɛngye report no ntom nti minister no ɔnyɛ ne wayɛ no nanso committee report no ɛnora yes ne ɛyɛ unanimous. There was no in the chamber say baako kora bɛka sɛ yɛtu no meanwhile both sides of the house were there nti now yɛ adopting report no pɛ the recommendations must come from yɛn members of parliament no nti yɛn recommendation ma not yɛ table ne sɛ ɛnam sɛ minister nankasa gye atum na report no aba nti yɛnyi minister no nso sɛ fi sɛ wɔbu Ghana mmara so. Oh, I see. Na we no ekoko ba sa no mo kyerɛ sɛ minister no kra no on the floor of parliament a answer questions amu bisa no na nachi mudi bibi sa call so no anopa kra newspapers ni bi akari sɛ ɛyɛ evil plot sa na mo hunu no. Minister no committee no agya to mu sɛ ɛna minister nan kasa agya to mu sɛ o kai sɛ member kan sɛ he was not thinking properly. Wagya to mu sɛ wa breaki public procurement act no wagya to mu sɛ ɛyɛ international business transaction ɛna one farm mebo parliament amane wagya to mu sɛ yɛtɔn no $10 per one per dose ɛna ɔno wakɔtɔ no $19 ɛna watɔ baako so $18.5. Minister na kan kyerɛ yɛ sɛ onti atika bi ama shake amatom meanwhile so yɛwie report no na ɛkyerɛ sɛ ampa wɔde kan fie wɔde atum sɛ wɔde kan fie wɔ release letters of credit a ɛyɛ 16 million worth Ghana cedis worth of letters of credit a
otia enti obi a no why boni we wagye nyoma nine we na num we nyina to say obu Ghana mraso no say members of parliament agree say yeah am ye yina free ho na ya Ghana sika ho ba ne ye ne evil dia and evil is a good person. Afe yamra mo issue no so ankasa looking at mo process am trigger now you say before e betimi I go through no I was say munya majority this year am so munya 137 am so the required number mo be hia e dey push this agenda e kwan be na mo be fa so am be make sure say niam ahia yi e be materialize no must a committee na e tie ne e both sides of the house and emra no to say a vote of census no who call it for vote of census who near 1/3 of all members, which is 91. Now, actual voting for census the Konankasa here 2/3. Yeah, what Rishamu say, Ubi a Twabama or Ghana be a was so oak say, Ubebo Ghana home mine, Ubebo Ghana Tika home mine. Now, what I say, Ghana, upon into a perfra, the Nipa, Tinamufua, or Mukwa, which is the Muno, yet me a bomb home mine. Yeah, what Rishamu say. 185 even though a minority MP and are calling for the vote of census, but you say, one pity for no security, the minister and trade. Now, and I'm saying Ghana for about more. There's what I mean, a Quasiaka. I'm to Abaman or Kim or Nine. What to Abanoman say? On my boat, I came on for the Ghana for a home. And he didn't know Quasiaka become for. Nearly have to abandon the minister and influence the name from her. If the Ghana was human resource to be able to do it, say, Obino will be betting me. Now, they also on way home by the other uniform. And 185 in the year, you are Shamusi. And the say over Ghana had always majority minority will have their say, not majority they will have their way. Ekoba say okay, majority your imagine say they won't side with minority, no, and inti minister uncle swanye na juma. Just say maku edin kuku and amu bibi ambebium. A parliament way, minority will not have their way, say, and majority will have their way. In Ka 11 in Kaya pass it. A parliament way is a any other parliament. And Ka 11 now because in Ka you have for say and they will have their way, but it's not like that. And I will so a secret ballot. Meaning Ka 11 point a secret ballot and Kamun and Kamu your Ghana. Now and I'm say a party in 70. And here and I'm only a dim, but where the and I'm saying a secret ballot. Yeah, what Rishamu say. The only better big enough for Abano. Now, say, almost 137 in a day. You better Ghana for say, yeah, I didn't say, you ever going to see kind of buying. And don't see a money about parliament, you know. You ever going to see kind of buying. Nancy, let's say, the money for Buffy, no, Clement, any appointing, a woofy. Now, appointing woman, family for money for an it's a shame of the dog. But what you say, Matua say, actually say, some members of parliament from the opposition, from the minority, and they say the right, no, they were now the members of parliament say who near Koswa. Not to say, money for both you or can I etiho and I appoint here, you need the prosecutorial powers and any at the end we don't have power to prosecute, but we have the power to censure. And we will do our part. Again, for whom your person or Ghana home. I see. Enti o kasa no bo e-levy so. Ma yentwimra e-levy mu nyemedi mu nkomo kana fie nya akwan akoto ade wo yeso. Yehu say member of parliament de ma omanfo ewo New Dwabin South Koforidua Honorable Michael Ochibefi. In a video no yehu say ose momo minority kura no e-levy no mofo aso pa. Na mo ba nipa mu anama hyeda ye mo ho dua buroni. Enti Ghana fo nyintum ya anya ntum a free senior high school kura no. Enya dia ebeto akoso minority musuman ya modete parliament no ena mo ba dwemu ana ma yese mo do Ghana fo yi media asem nan kasa esre what we say the last time me no kasa ye no sorry me kasa mo say NPP majority in parliament no you see they are debating parliament among parliament I say ba bia ye di agoro no e ti say nipa na mo so outreach program, a town hall meeting. Nipano, they are the ones who will suffer, but they are not the ones who will take the decision. And but what I say, Nipano, Amonamo Moso, our town hall meeting, and you want to talk about my ear in a bomuno.
omo beto aba no members of parliament and say ya to say ye agona ye no mudia why are you with them telling them say omo kwajin because no mo na be dia aba na ai ile bi na to iti ile bi start ye no almost 2 months in 2 months collection ile bi hu sem by budget budget was in around November na mo de buy everything 3 months in why is the ile bi no pass say ye ya to mo why is it not passed enti na no me reho first na me steady na so do be na I am reho if you say ya to aba man yen in a privileged position na ye nim say ya manfo no bi wo ho a ba bia ye nim de ne yesu ehun aduru no omo de enuru ho enti we are supposed to protect them na mo tie ko gina ho na ye di nto kire omo a na reho because we are taking them for granted me think ko gina me manfo ani ni pa to aba man ni I mean, could just answer away and tell that. If you say, I give them some measure of intelligence, me more say, almost when you give you a woman, and wow, you are. Or to the best, if you know when you honestly, the first time I send you, on your who are demanding to see you, and you own share, send you a movie and share a coin in own share be. Now, I'm some of kind of say, about parliament, if you say, I think back on you know, own share. In fact, what I say, only me. I am one say, a deputy minister for 3. And with this attitude, with this behavior, you are insulting Ghana for. So behind him say, Niema e-levy, Yem passing a eguso at my botomuno, because the minority members of parliament are against it. So Enya and can make capital and from the 1st of September, February, think anytime I buy a mobile money, no 1.75% year too. And then I'm not buying what about 1.5. We are still insisting. The 137 in unison, you can't boom, say, you know, in any form, I had about a year, the 20 year. Now, so a buying Casa only 11 year banner. On to me, from the supporters, and I don't hear 11. You buy 4 weeks in the Egusi Botumno. It is almost a year to more. I am there, him say, and then you have chamber of the parliament, you have floor of parliament. Almost a year, 11 year to as members of parliament from the minority. We are daring or the majority to say they should bring it onto the chamber. And can they who say MPP for the say free interchange agu, planting for food agu, family interchange agu, Ebaka Kotibosia, Ebaka IMF, just Obia can you pay, planting for Tete, and can no more Musabi. Until we are daring them. He was just lying. He didn't even know what he was saying. Now just continue all can I say. I just say after back on parliamentary procedure back. I see. Honorable ma yana sibibia ni ebesa ba. Yane Honorable Suleiman Adama Tin Emrase Bedwani na yene ne kwatwetwe enkomo no mepacho wo hwe wo mre no ana tese sima no enum na abo apa no pa nonkron eho tie we ma yen ye ba ye de yen analysis on the fiscal difficulties Ghana go through no ye de beto aso ye ba Amanfo, mi chiechia na mi busa se wo pe fridge, deep freezers ana ayonwa ehe na benya bie. ODI Electronics mo oyiwa na emu no so bi se ope microwave, ope blenders, ope gas cooker ehe ana no so wonkro. ODI Electronics edem obi hia kettle, TV ana se rice cooker, misro ehe ni wonko. ODI Electronics edem yopo afei so obi pe washing machine ana bread toaster, any mobile phone ne ho akade nso a ehe ni obi ODI Electronics oyiwa asempetia se wo panyoma ebubo so bie nyina to ane bo da form na mu akwanya na twene kakakra na fa wa de a ye delivery e de ko ba bia eye ODI Electronics ebusu say tam enyoma papa bia wo pe say ye TV, rice cooker, washing machine, bread toaster, deep freezers, freezer, ana say iron, fridge, microwave, ana say bibiti say kettle, ana gas cooker. Ni nyina ODI Electronics ememu anya bi at a very affordable rate. Umo kakra. Enfa oni babiawo. Dio hiane se. Ube friend was 0550 900 600 0550 900 600. ODI Electronics. Babia uwo bia. Utua ka wiepe. Ye delivery at the mouth. Open so a. Ubetima be pick your product. Ewa AHENKAN 93.3 FM heya. ODI Electronics. Ye boy. Hey,
Jack, into bookshop or pass what town, and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adie bia e fa adesua ho no. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabekabi. You will book no any free crèche, ekopim tertiary institutions in Engina. And sorry, offices. And now we be bookshop kese and I will pay books in the gumwa. Also call them one sa ebekabi kai. Nation so say ye turn in the doso pum so and I will pay back pa on sa ebetimiaka. Akim Odan Supermarket. Ye need GCB Bank no and it and share the moon. Fraying was 0244-293632 and I say 0203-083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Mark of excellence. Malaria ya banana druna bo tenate. Fix Herbal, the Fix Mala mixture. Wa boni pitu, wa boni bede. Na otu malaria se prekupe na aba. Se wuti yo wenu mato. Wa powder nsisi wiye. Akọ hospital ana akọ ye test ma wo se enya malaria. Ma malaria nzi unye bio. For Fix Mala mixture na obama wa pomuzin prekupe. Kwa drugstore ana pharmacy shop na benya Fix Mala mixture ato. Na se pendudu etwa ko Fix Herbal wo adenta kantamanso. Ana frɛ 020-844-4442. 020-844-4442. Fix Mala mixture dri. Obi a wenyin san. Anaruma bufraba enufu. Ana bufraba onzi mfidwe bien mfa. Fix Mala mixture. Enkratuyi FDA apenodo. Hey, ODI Electronics. Mama yehu se mu wa niama papa. Wow! Ne nioma ben ne edi eni ehuntia. Ye ni agye sa no. Refrigerators, deep freezers, beautiful irons, microwaves, blenders, gas cookers, kettles, rice cookers, that's right. TV, washing machines, and anyama hodra you use to fie ni na. That's dramatic. Seeing is believing. Where do you need to ma? Ye ni nyaw. Chese open home appliances. Edi abodwuma efie ni bebia. ODI Electronics and abeko anameboa. Aini. Would ye friend ya wa homa show for you so 0550-900-600. 0550-900-600. Adishmama na die dekrani say emfa oni bebia wo. Odi anso be frɛ 0550-900-600. Bebia obia no ye be deliver edi amount. ODI Electronics. Yaba say ye TV, fridge, gas cooker, kettle, and answer microwave. Adie bi me mama fie ye de na ho so ye de no. Ye woni say chapo ho. O friend ya ye be cho kwan be for so benya odie. ODI Electronics. Ye no ye delivery eko be bia. Obuoba Yankopon Israel papa. Yankopon Israel di AHENKAN933 nipo no dwen hu so di adwuma we ba ha ni pakon ogitum no Yankopon Israel se nipa na. Obuoba no pe wa kan sema man papa. Obo Yankopon kan ho na de kan ho na yi a kyerɛ wo. Obuoba manage ma ho fama se endemetimi nya because my trust every time. We a product, to be frank. You are a product that we have to be proud of you. Nyame nhyira wo bebre. 10 minutes after 9 a.m. Still live on AHENKAN933.3 FM. Me pacho jumedi agusu awutie no. Eye Maakye. Enu nti ye ma wache a enkomo akaka ho no na fe yatoa so edi ne kama pa. Me pacho ye ba be ye analysis on Ghana yen economy sisi a. Ai ye ba be ye analysis on Ghana yen economy sisi a. Ye wi ani ye jai edi amamo. Ye jai amamu wi a. Na fe yamamo nso mo kwan na mo abamu ebi ma me fa sedan koma VK Vocational Training Institute o se me kan kire o se a covet registered training school 85% practical training ye kire ewo yen honomo a yen environment ne conducive for learning ye were competent and qualified teachers a almost so abie wo mo nsam so mo be kire ade na eso abamfa so ama Ghana for emanyinara uwie nso ayama certificate of competency courses ayeye fashion and design ye be kire said ye obepam ema ene emema enter de wedding gown fascinator bridal fun ye kire oni nyina ebi decoration so ye wo hono nti sene obesiesie event bia ho wedding outdooring aye funeral eno achi your internal and external events deco ye be kire oni nyina kama na wetimi aye ye wo edan a ye de machines bebre no agumti utie me na uni machine a wo de ba besua ade no a
and one saw the over phrase 02419957995775 0241995775 o fresh our number na wadaroma ye no ebebo enkomo ewe chire ho kama pa ODI Electronics nso say TV, fridge, deep freezer, gas cooker, blender, kettles, washing machine and say iron and a wopa ODI Electronics near come for Eddie amount obeba achem abo wabo AHENKAN933 dankese nim oba ho no mo a ni awo pe woni mpanifo di nkoma won sabeka se usika nyina enso ye kakra bi wanya de ba beto ase akire yi na watua de aka no enkakra wani beba ho so no na watua wi a wo ba beji wadwapade frɛ wo mo 0550900600 0550900600 eno ni number be frɛ Soboti. I don't know obi agye atum a yɛka ho asɛm tina ne baabi abefa bia na obi a ɛka soboti ho asɛm ɔmo a ɔmo hyɛ bi nkotoa mu bi di gu cap mu pachaw ɛno ane so obenya wunsu ohie wuyi bag ne baako de tum a why ne kama wodi asikyire di awo no yɛmfa milk nka ho sanse ɛyɛ immune booster ebe boost wo immune system no ama fight against any bacteria bia ne yade bia tai ebure ni padua ne mu mepacho obi tie me ɔse ɔno no ɔyɛ vegetarian obetumi anom bia na mpacho an ompe caffeine so aye caffeine free into nso betumi anom bi ɛyɛ 0551 119620 0551119620 and a 0244087695 ɛno ne number abɛfrɛ na mmom mu amwo achem ɔdan ne mpɔtɛmo no mobɛkɔ miayɛ yi ɛne nti achimodan mo amwo Our Lady of Fatima mpɔtɛm hɔ no mo area mo hɔ nyina no mobɛkɔ Anti Adwoa ne shop Anti Adwoa shop hɔ no mo kɔ amonsa ɛbɛka bi Anti Adwoa ɛyɛ general manager AHENKAN933 ne maame wokɔ hɔ no mo ne shop no wagye bi ɛde asi hɔ no mo a ɛkama ma wonsa ɛnka bi saa nso ɛna wobɛkrum nso de a wobɛkɔ Frimpong Enterprise agye bi a wɔtɔn nkrɔfo a etu eguso ne nso tɔmpo nti yɛ toto asrɛ sɛ kɔ hɔ ɛno mo saa nso ɛna krum sɛ wantumi amfa Frimpong Enterprise hɔ ɛna wonam opportunity mpɔtam hɔ nso a na wakɔ Obaya Enterprise obowura hɔ no mo a onsa ebetumi aka bi oba aboabo nso a Merenkroma Enterprise so ko ha wonsa ebeka bi sanso na woba eye AHENKAN933 medwum ha nso a onsa ebetumi aka bi soboti eno enanansan obi agye atumu a ye ka ho asem fix herbal mpanimfo nso adaroma omakwakofa enuro besemiensa de aba de mala mixture de aba mala mixture no de ekunitia huraye malaria etete wo ama uti epai wo awode wo adwuma kakra bia no wabrɛ wo honam dua ni nyina ye wo ya mekanfo fix mala mixture no edi amount ani gye sɛ mu ni sɛ wo no mo a etimi ma wo didi pa ani ti sɛ wo yo bi a wo mpa aduane a kɔma unsanka fix mala mixture no ebi wobetumi adidi ama na aboa wo kama pa ɛno akyi no yɛwɔ ɛyɛ fixman capsules ɛno no yɛ ɛmɛɛma eduro na yɛka ne sɛ ya na mmaa no mu agye ne mu di ho adanseɛ san sɛ ɔmo ni the receivers ɛno nti ɔmo edi ho adanseɛ pa fixman capsules no deɛ yɛsɛ wasɛm wa ɛna wo sɛ woburuni ɔwɔ ntadeɛ wopɛ bia fa w'ani kyerɛ mu akyem ɔdan both chemicals ɔdan main lorry station hɔ ɔbɛn ɛyɛ baabi a yɛtɔn nkokɔ no aborosan ase hɔ frɛ no wɔ 0205 885000 anaasɛ fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Chinimba drugstore Amoafo pharmacy wɔ Green Pharmacy Tumasi drugstore ɛna Kennedy drugstore mu nyinaa ɛwɔ akyem ɔdan ne dodoɔ mu no yɛ ano akɔ nkran adenta katamanso frɛ yɛn 0208 444442 0208 444442 and a 0302 902071 and number be for fix herbal in penny for na omajo so AHENKAN sounds to say ye outdoor engagement occasion be a we here sounds system no ye can for AHENKAN sounds and the amount e ya no fresh 0543 35 0934 komo aka chiri nyina ye bedi amano akɔ so eyiye K Asenso Limited
and analysis ya yebe ye wama ya kunwa yebe tena so this analysis na dia bremo K Asenso Limited say swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, and I say authentic bookshelves na wo pedia K Asenso Limited na make am for dia ma circular dabraka off Iran Clinic Kaneshi ye Flamingo Road Zango Junction no afrain was 0302 257209 0302 919739 and the number be for K Asenso Limited nyankopon ayadom ama enwanye no ye de fa edi kan no abawiye efa etosu mienu ne yasan ede bayi eni nti utie me ne edi kan no nanka wunya ya obeba but bibi nti wantumi ama yasan de akwanya foforo ne de aba eni nti mawonan mo tokora ne bra befa forms no ebi na bonsoso bra ne so atimi abesua se de enyen enwa ye ahenkan FM adwuma ha na beba na obe fresh 0244 878763 na ye di enkomo Blooms Bookshop and Trading Enterprise say mu tie me na omofra ne be ko school a free crèche ekopim tertiary na open exercise books and I say textbooks e dia ma wo ba no a for any chire mo Blooms Bookshop and Trading Enterprise into kwan konkran kuma se takrade ne keka ho bebo ka egu se ne okoto no ho no sa pepe ne ton no e wa ha ubenya mfaso se tam na won so di bi abo obra for any chire mu e wo Akim Odan supermarket ye ne GCB bank no e na edi enhwani mu o pedodo a wo ba ha ubenya bi o pe ba ko nso a wo ba ho no mu a ubenya bi 0244 293632 0244293632 and 0203 083031 and the number be for Blooms Bookshop and Trading Enterprise na ometumi aje wo so ankasa Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM 18 minutes after 9 me pacho afei yen nyina yemonwuram na yenhwe ade kakra Ghana yen economy no senia esi etie senia memwuo no esi eko madika ka kire wo se 11 no from day 1 and me de me ka kire wo se 11 no draconian 11 no obnoxious 11 no killer eba bekum businesses yenye ntumu ne enye ntumu kina eni ti se woni yenya adwene nya atemdidie yenso ye no nya adwene no yennidi watem na mmom oya adwene se wubegina 11 so na odi ato ayampia wubegina 11 so na odi adada nkrofo de a yenso yebeti asi akire na yakamu no kore no e de akire wo se pen wabra yensuro se wo ye hwan ntiti ase fama me saa ena no na me ka kire wo se oman bia kyekyere oman no a eye niam miensa na wohwe baabi obenya sika de afiri eni nti oman bia niam miensa anase avenues a onya sika efrie de bɔ ne ho bra eye maako miensa oman bia nti ye wo se obenya sika de afiri eto agiem obroni frɛ no taxation ana obenya sika de afiri bosiabo obroni frɛ no loans ana wo ho no mo a obi se mo magye takum magye sempoa eno nso obroni frɛ no grants nti taxation loans and grants ena oman bia onya sika de firim de ɛbɔ oman no ho ebra eno achi no yesan ɛwɔ enkrabata miensa a ye fa so esan de nya sika eno nti sa taxation loans grants ya meka ho asɛm no eno no ɛwɔ hɔ nti taxation ebia na omakoma so de aba ye se yente ase ne ne keka ho no eno wɔ hɔ oyi no free hɔ no mo a ekwan a oman no san fa so enya sika ne ntentem de bɔ ne ho bra nti loans na ye ka no kra no loans no yawo domestic loans and yawo external loans ya amokokoje yawo de amogye no Ghana ha ya ena ne amogye no wa abonten nti eno so ya chiche mu bese miensa yawo multilateral financing wo ho multilateral financing no mo amatie me da no maka kire mo se eye yemfa ne se aman bese miensa a ye nyina ye getum se yebedi nnoboa eni nti we nya bia no de ama we nya bia no de ama we eye multilateral financing no wo ho enye wo bilateral financing no etaisi aman mienu ana enipakuo mienu entem we di ma we ya no we di ama we eye nnoboa so ate ase eno achi ena ne krakra mu ne wo private financing wo ho private financing no ebia me ankasa ma bie me bank me hwese de oman no esikasem ekɔ no a animguase eba mitimi fato me ho so se me ankasa me bɔ bosia eno so wo ho nti sa 3 types of financing a ene yaka wasem multi financing, bilateral financing, private financing no eno enso so yetumi fa so nya sika de bɔ oman no ho de ebra but ni nyina ehye is either you get money to
ensure say o country no economy through taxation, loans and grants. Unya sika di free sa nneema miensa mabubu di nyina. Na nneema miensa no ase no ene wo multilateral financing, bilateral financing and then the private financing eno wo ho. Ma ka kire say sa multilateral financing no. Now Ghana yen status wo ho no no negative. Yen status ewo multilateral financing no negative. Ene saying ye de ba yanka sen yaka sa mu an ye me pa kire nyina ne say sa enipa be se me yensa adwuma ye say ye ka bom we nya sika no de aboa we nya sika no de aboa we no yakwa akobo akwasampa bra ho ama yen book se wo fa de ba na ye hwemu a ena no kobike Kwame Asante ene Obuoba omo ye omo adwene say omo nya sika de edi nkan no omo beje de ama Kwame Asante ni etosu mi no beje de ama kobike ni etosu mi ensan ye beje de ama Obuoba eni nti edi kan je Kwame Asante de ama no ya je kobike de ama no ya je Obuoba de ama no eno ye baako ye san rotate ni bie mu no afa Kwame Asante entua ne de a ohwehwe no ho nti ni book mu ya times ho no mo red enti ye fa Ghana book ehwe mu the state of your multilateral financing no na enye papa ene asenya papa de ade ye yenyi ye mfiri yemfa multilateral ni nsi nchen ye de asi ho yemra bilateral no nso eno no etasi nipa mienu nti eno nso ye kokofaa ya ye hwe nkrata ni mu no ye mo number enema nkoyi ye de no asi ho oh okay ene yemra private de no nso ne yemhwe eno nso ye behwe nkrata mu no eno nso so ya mo number wo ho no mo a yen book no nyina ye di ya adwuma no ne ye de ba ya ye hwe mu no ni nyina red pen esinsan mu a ekire pefe se ya mo number eno esi ho afa yemfa ni nyina mfa nsin chen se etwan yemra Ghana yen economy ene se ne ye toto no eso so fa sector by sector mamini kan share with the government programs afemi wi na me de some sectors be se me ensa bi e de atoa so e de amount and it is ye ba government programs no a government programs no ye wo napco eno wo ho youth in afforestation eno so wo ho and a leap some nyina mo kai leap leap no enso so eye livelihood empowerment against poverty eye sika any obroni friend or health insurance care bia ye de ema extremely poor households and it is obo refie bi mu a ye wo mmerewa ne nkwakra wo hono mu a enam sane omu anyini ne omo tebia tie ni ntomu ntumi nya adwuma a de sika de beba abana fat no so omampani dada John Ejikunkufu abreso en omo de sa leap livelihood empowerment against poverty or the eno edi eba into so your government programs. Let's look at the state of these three major government programs. I must select to say yen fire ni any actually. And it is a ye fa NAPCO for 5 months in ye I buy at the NAPCO car. The reason I make catch say 11 no omo nam omo ye dawuro omo bo dawuro say eno na ebe solve Ghana problems no make catch say eno ain't mean solve Ghana problems say impo ye gye atumu a 6 billion and no my estimate say every year you benya sa 6 billion no what they call United States dollars a 1 billion US dollars enti every year bia you benya 1 billion US dollars and no ma hunu a omo ntija ye omo say no amba mu a free senior school kra no ade ebegu no ma ye nto aso wa ha enti NAPCO a government program or dia ba was think ba beboa 100,000 youth graduates yafa ebinim adwumam for 5 months ni abani nya sika entua wo moka eno wo ho me no kasa kromo demonstration almost 2 months pe out of the 5 months no 2 months pe and abani de ya den e de ama wo mo nti eho kra no clearly abani hia sika e de akoho akwako ye adwuma afeyamra youth in afforestation for 4 months ni ebosome 9 ni youth in afforestation almost so yentua wo moka abusia yentua wo moka o youth in afforestation omo wo ho yeba livelihood empowerment against poverty leap no nso a leap no me no e ka sei a free September 2 cycles from September eba be pem ba bia ye how many months 6 months yentua ye leap no yentua ye eno enso so ho asem obi be se ewo moti a eda ho ye free ho no mo a say you can see your boy does one but a brand new into my for this only 3 this major 3 way no nyemfa any komo and into NAPCO for 5 months ni yentua ya fe ni ate say 2 months out of the 5 months and into 3 months pending
ɛno akyi youth in afforestation almost so for 4 months nie mente minim sɛ wo nipa bi ɛyɛ bia youth in afforestation sɛ wo nipa bi ɛyɛ bia nka nea mekan nso so wate ho asɛm dada youth in afforestation 4 months nie yɛntua wɔ mo ɛka ɛno ɛda hɔ ɛno afei napco ɛno nso konkon hɔ leap ɛfiri September last year ɛbɛpem February yɛntua yɛ nti yɛ 2 cycles ɛna ɛwɔ sɛ yɛden yɛtua ɛde ɛma wɔ mo ɔmo nso so ɛkonkon hɔ aban no ɛntua yɛ abusua quickly yɛmfi hɔ no mo yɛmfiri government programs no na yɛnkɔ agric sector ɛhɔ nso so ɛka ɛda hɔ Ghana yɛn fiscal difficulties no ɛna migu so America ho asɛm akyerɛw no e-levy can never be the savior or the answer to yɛn problems a yɛkɔ mu no agric sector nso so nano a yɛne ɔmo yɛ peasant farmers ɛtwetwe nkɔmɔ no ɔmo ma yɛnya ne nteɛ sɛ 60% of ɛyɛ fertilizer suppliers nyadeɛ yɛtua ɔmo ka 60% ɛne ti nano krata ɔmo de ba abɔnten ɔmo kyerɛ sɛ saa 60% na ɔmo estimate sika no a ɛyɛ equivalent to $1 million yɛntua yɛ ɛboro saa but ma yɛmfa ne saa enti agric sector no krampo $1 million ni si yɛntua yɛ na yɛsi kyɛnkyɛn a yɛnyi e-levy 6.9 billion anasɛ $1 billion no yɛnyi ntumu a ɛhɔ kora no yɛde bi kɔ akɔ service yɛn debt ɛwɔ hɔ ɛnom yɛnkɔ health sector no National Health Insurance Authority for 10 months nie bosome makomako edunie ɛka hyɛ hɔ yɛntua yɛ Ghana Medical Association members almost so nano ɔmo bɛtrɛten sɛ ɛnam enumuhyɛdeɛ condition of service ne nneɛma bi a ɛwɔ sɛ yɛde ma ɔmo yɛmfa ma ɔmo nti no ama me no kasa yi bebree no akora edwane de free Ghana Medical Association wɔn hɔ no mo a ebinom ɛyɛ nneɛma foforɔ nti ɛno so ɛka ɛkonkon hɔ other statutory ɛyɛ nneɛma a ɛyɛ ɔhyɛ ɛde ma aban ne sɛ wɔse wɔhwɛ na odi ho dwuma me no kasa yi okɔ district assembly common fund for 4 quarter nie district assembly common fund ɛno nso so ɛka susuro yɛntua yɛ ɛka susuro enti na I wonder how ɔmo expect say district assemblies no any municipal assemblies no ɛkwan ɔmo pɛ sɛ ɔmo run because common fund was yɛ de ma wɔn from the central government no 4 quarters ɛnkɔɔyɛ adwumayɛfoɔ ɔmo yɛ adwuma ɔmo yɛ aban adwumayɛfoɔ nanu yɛ ana wote sɛ na ayifoɔ wɔn yɛ dede glossagfoɔ yɛ dede civil servants no mo kenka ho mo nyina yɛ dede ɔmo kyerɛ sɛ senate yɛ wɔ sɛ yɛtua de ma wɔn bosome 9 nie yɛntua senate ɛmfa ɛma wɔn ɛno akyi wɔn asan complain sɛ ɔmo third party deductions bi a controller yɛ a wɔtaa tete no bosome mmiɛnsa nie ɛno nso so yɛntua yɛ ɛka ne bi a ɛwɔ hɔ ɛno no afei yɛfiri hɔ no mo na yakɔ baabi foforɔ a education me no kasa yi conference of heads of schools teacherfoɔ no wɔn nso so ne ɔpani ɔyɛ in charge of education akɔtwetwe nkɔmɔ ɔmo aka kyerɛ ne pain sɛ nneɛma mmiɛnsa ɔmo make sure sɛ ɔmo de aduane dodoɔ bɛba aduane nkɔɔyɛ ɔmo amfa aduane ankɔ ɔmo sɛ yɛn nka nkyerɛ aban ne pain sɛ ɔmo amfa aduane ankɔ a ɛnya deɛ sɛ nkwalaa na yɛbɛgye ɔmo yɛbɛ admit ɔmo sisi ya no ɔmo bɛdidi because aduane ni hɔ ɛno akyi ɛmpa nkwalaa ne bɛda so ɛnɔɔso nkonwa nkwalaa ne bɛtena so wɔ classrooms na ɛno so ɛnɔɔso nti ɛhɔ nso so ɛka da hɔ buffer stock me no kasa yi ɔmo supply nnuane de kɔ schools ahodoɔ mu no buffer stock ɛde ɔmo ka 350 million Ghana cedis 350 million Ghana cedis buffer stock nko a ɛka ɛda hɔ no 350 million Ghana cedis ɔmo supply aduane no yɛntua ɔmo ka oyi no free hɔ no mo a school feeding caterers ɔmo no aduane ɛde ma ɛyɛ school feeding no third term sika ɛmaayɛ colleges of education a teacher for nka bomu ku ɛwɔ hɔ ɔmo so kyerɛ sɛ from 2017 bɛpem 2020 yɛde ɔmo ka yɛntua yɛ ɛno so ɛda hɔ no mo a ɛno no yɛ education sector asɛm ɛna yɛdi ho nkɔmɔ ɛde akyerɛw me no ɛkasa yi fuel femgo ne boɔ ɛkɔ soro fuel sesi ya 1 liter no kɔ total a yɛtɔ no 7 cedis 99 pesos almost 8 Ghana cedis ɛno so ɛkɔ soro fuel prices ɛkɔ soro akakakra bi ɛhinchi 8 cedis ɛnkyɛ bɛduru 8 cedis
inflation obehwe Ghana Statistical Service womo nhyehyɛ yɛ ɔmo de ba amonte so recently yɛ ɔmo asan de nkontabu foforɔ de aba ɔmo kyerɛ sɛ in the year 2019 ɛna yɛ experience ɛyɛ highest inflation ɛnneɛma bɔ sɛ nneɛma bɔ ɛkɔ soro sɛ ɛba fam no 2019 I experience the highest inflation a nneɛma bɔ akɔ soro so na nte ma fam ɛda so agyina hɔ adekyee bia nneɛma kwa na ɛkɔ soro ebia sɛ ɛnɛ yasan to fuel mu by 30 pesos entimi no ka say 1 liter ebinom tɔn 8 Ghana cedis yɛte hɔ gyega ya no a yanhwɛ yi a afe ne nkwa wie no na yɛ tɔ fuel 15 Ghana cedis market everywhere market 1 liter 1 liter yanhwɛ yi a na yɛbɛtɔ no lorry fare ɔmo nso yɛ dede sɛ by nyankopɔn yadoma next week de ɔmo bɛto lorry fare mu bɛsɛ 30%. Na ebinom argue for 25%, but drivers no kyerɛ sɛ there be 25% de anya de ɛbɛboa wɔn mo yɛmpagya nkɔ n'anim na yɛntum 30%. Nti ɛno nso so konkɔn hɔ afei yɛba yɛ cedi no a yɛ cedi no nso depreciate a na depreciate ɔmo wia no bɛka kyerɛ wo sɛ looking at the margin of depreciation the nominal masa saa borɔfo no de bia yɛka sɛ ɛntɔ gyene ɛntɔ mako saa marginal differences depreciation deɛ no ɛno ɛyɛ because you cannot underestimate if you want to become and I say oh yeah as far as I will talking about finance economics you cannot underestimate data facts and figures. I understand it, but the issue is marginal changes in one way. The bottom line in growth almost saying margin and contentem or share the rate at which the depreciation and no but the bottom line is say Ghana $1 to seed no saying it here and no ɛyɛ boachi bidin me no ka say adwuma form ye adwuma yesi ye to pay mu we don't want to incite and I say instigate obi as obi bunfu obi debi but yesi ye to salary mu amanyofo no salary omo ye increase no 70% wone me ye kra ye private sector no kra de mayo private sector minim say wo de atum dia aban adwumayefo yesi ye to akatua mu e de ama wo mo ye to mu sen 4% akire no mo ye deda na yete sa fe ya pagya de free 4% na de cost 7%. Enti we no nyina ye den ohaw a e wo ho e ka e da ho ena no ye ne eye empanifo omo no mo ye in charge of roads atwetwe nkomo omo be ka kire ye mpen omo kan ni pen se ukọ roads sector ho no nso a omo de contractors omo de contractors cap buburo contractors ka omo de contractors no omo kire se enye kaketwa a omo agya tum sa mpa ye de contractors no ka enti ye de contractors ka na contractors ye ntua omo ka na no omo kire se bese omo de contractors ka bese 8 billion yes omo de contractors ka bese 8 billion Ghana cedis eno ne ka omo de contractors 8 billion no krampo ye o se sika omo anya sika eda fotuo nim eno no na just say we dey compare ka omo de wo no a na enya de a omo betumi atua wo mo eka eni tabusua ne ye keka abomu yi nyina no enye sesebe kasa na ye de keke e na ye ka ne ye ka kwakokosie ne se wo ye aban a wo manage economy no e face challenges bebre sei na ene wo hwe yen revenue a ya target se yen ye pe na wo hwe yen expenditure media mi hu bi dawo se wutumi estimate ma wo expenses ne kosoro chen revenue a wo hwe ani mu se won sabeka eni nti yam kasa tintintin ye ka kira ban ne se 1 11 no ntumi ema solve problems ye abobodin nyina eni nti sa ban ne pesa ne kon mu dwo na otumi toto nioma na IMF no yanko because IMF no conditionalities e wo ho doso eni nti obi bie ne won ma wo bom paise yanko IMF yempese ye beko ho yenko eni nti aban yempese ye beko ho no ye gitum nso se e wo se onipa bi atuato na ye de sa ato ne de den e de boa ma o man kyekere ye konanim eni nti ne ye ka kire aban se mo ye se mo de sa mo be reverse tax holiday bi ne nioma ne obi recently ya tax holiday amde ma companies almost $4 million and on a tax holiday amde ma companies you adentina mo review sa de no again fuel prices are cost no 2015
ɛna mode deregulation policy ɛde baayɛ from 2015 bɛpem ɛnɛ 2022 sɛ yɛhwɛm na sɛ outlive ne purposes a adan ɛna yɛn reverse no na ɛda so wɔ hɔ sɛ yɛgyae de ahyɛ OMC ne nsa ɛna wɔn a prices no sɛdeɛ wɔn pɛ no na wɔn dane no ɔkɔ market no na ɔkɔ na sɛ market no nneɛma kɔ soro a ɔno nso ba pɛ na wapagya ne deɛ mu na wɔde kɔ soro ɛne nti sɛ yɛtete ho a na yɛgyege yɛ ano no yɛanka hwee amfa ho a yɛni bɛba yɛn ho so ne yɛkɔ yɛnim ɛne nti aban yɛ solutions a yɛn yɛde ɛma wo enie sɛ mobɛtie de ayɛ adwuma ɛbɛboa deregulation policy on ɛyɛ oil sector hɔ no monhwɛ na monyɛ hu biribi as we speak cash inflows a yɛnya from the oil sector ne nyinaa ma collateralize a mode akosi awowa get fund proceeds a yɛnya di firi hɔ mode akosi awowa ɛno yɛte sɛ mo sɛ mode sisi school blocks yɛnte ho asɛm ɛno nte nkɔda sika nkakra yɛnya di free oil no ɛna no yɛde mo nante mu wohwɛ tax component a yɛde ato so energy debt recovery levy sika yɛnya di free mu road fund levy energy fund levy price stabilization and recovery levy sanitation and pollution levy energy sector recovery levy special petroleum tax primary distribution margin bust margin fuel marketing margin marketers margin ɛne ne keka ho sika yɛnya di free hɔ no mu ni nyinaa no yɛde akosi awowa ɛmoa yɛn nti what even shows to say saa $1 billion no ɛba a ɛbɛ solve problems yi nyinaa yɛnyi ntum si yɛ sika sɛm ne ne ntoto yɛ no yɛbrɛ ɛne nti sam nneɛma bi wɔ hɔ no mu a moma yɛnyɛ ɛne nti one neɛ ɛka kyerɛ aban ne sɛ deregulation policy no ɔmo review sɛ outlive ne purposes ya yɛnsan and reverse na ɛmoa aban no na aban no mu nya control ɛwɔ oil sector hɔ na wɔnyɛ biribi mfa mmoa yɛn because atamɛɛhye wohwɛ botaeɛ ɔmo de baeɛ na nka ɔmo odwen OMCs no ho oil marketing companies nka ɔmo odwen ɔmo ho sɛ obie no wɔn mo ɔyɛ business sɛ ɔbɛbɔ ka nti nka mo de baeɛ ma mo kwan mo amonyɛ ne sɛdeɛ mo pɛ but ɛyɛ agyensɛm ɛno akyi aban yɛ sɛ srɛw nansan benchmark value reversal no wohwɛ sika nkrɔfoɔ nya de firi hɔ no mo a abusua yɛ sra aban hwɛ no wɔnyɛ biribi mfa ho ma yɛn so ɔbɛsan de aba a mensuro bi afa bra wobɛnya sika de afiri mu na yɛ de aboɔ ɔman kyekyere a monsan fa mmra afei yɛsrɛ aban yɛn nyinaa madi ka kyerɛ sɛ yɛgye tum sɛ wobɛ wide no tax net no obiara gye tum saa nansan kura Ghana Revenue Authority sɛ nyame yɛ adom a 1st April ɔmo de social media de yɛ business mo obi wɔ no mo a wabie website bi a ɛhɔ no mo na wɔde tɔn ne t-shirt bi ɔde tɔn ne nneɛma wɔ hɔ a free 1st April Ghana Revenue Authority so mo nyina ebetua atoɔ yate ɛyɛ good because yɛgye tum sɛ wɔsi yɛ broaden yɛn tax net no a population of about 30 point something million na only few people na omutua atoɔ deɛ yɛ na ha dwen ɛne tie nyina yɛgye tum si yɛn widen tax net no but we don't widen tax net at the detriment of obi afei na ɔfefɛ. There should be equity and fairness. So opesa wo taxe, opesa wo nya sika, there should be equity and fairness. Enti obi ono na titi ni momre mu a wabie mobile money. Wo so wo san de e-levy betu ni tiri so. Wo be gu business no. Wan pe bibia mo ase ensan nya mo ne kro no. So ate ase. Enti ano so wo ho. Nia etwa etoso mienu a fe medi besie kura. Aban media me common sense educational complex a me call ye courses a me kosua wo ho ne say. Sɛ mafa enipa miɛnsa adwuma mu ɛna nipa miɛnsa na mafa ɔmo adwuma mu no baako ɛgye 5,000 Ghana cedis kan sika 50 million ɛna baako ɔgye 1,000 Ghana cedis kan sika 10 million ɛna misika sɛm ɛnko yi a deɛ wɔsɛ me yɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ mitua deɛ ɔno no gye 1,000 Ghana cedis no na me ne neo mitua no 5,000 Ghana cedis ne kasa but me ka sɛ manya 1,000 nti wo a mitua 5,000 Ghana cedis no oje ana manya 5,000 ni nyina enti oje na 1,000 ne de ono ne de ni student akire metua a omanfo ne di yi a wo tua napkofu oka tua youth na forestation omsika esen youth na forestation sika senya ne de ma wo mo napkofu sika senya ne de ma wo mo enti yentimi ntua wo mo ka MPC omsika kese ayi CEOs ne wo mo a aban appoint wo mi hwe omsika wo mo je akese but yet we pay them at the detriment of 700 Ghana cedis, 500 Ghana cedis a yetu to Ademan Crawford. Aden yenya yentua nketwa ne mfa nkwa akesiem. Yetua di fra akesiem ansa ne abanketuam. How?
common sense educational complex will not allow you to do that. And then the final one, buying where expenses and the luxurious life I will live, adoso cut down. They say baby abe fabia V8 pon baby abe fabia. Omampani tu ne car se me ko chire ha car se be di na chi no. Buying teteso momianton V8 ni bi ye benya sika e de achechire wo man no. Na e de pese live good. O pese live good. Meanwhile, most say we are not in normal times. Enti we are not in normal times. Na say e was here nyina ye squeeze ye ho kakra de a. Ene na ban wasam nso so mo living no mo tete so kakra. Mo tete so kakra. Mo tete so e beboa yen. Na ye nyina yatumi ate ase but mo nte ase se E11 ne de eno no sika ye benya no. Enema ya boroboro so yi emesolve ni nyina mfa ma mo ne. Emesolve mfa ma mo chena. Free senior high school enya de nso am betwam. Mo na mo de baaye. E wo se mo hwe kwan am befa so a e be sustainable. Yeda ma se aha na ye de yen editorial no di sina fe yama mo nso mo kwan na mabamu ebi. Ene mo bre no ya je kakra but mo de beche yen. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me pacho ofre fu di kan ba homa ne so udi ni ba bi akasa free. Awa anwani wanti. Anwa yenti o. We dey why are pa na me ka dey so o se ba ya o su di so. O to me 30 minutes. You time aba afene obi e. Yeah, pe do so. You do so pa. Anything bonito obi so mra bi why? And I also because bonito. Me try to me the command na do. Yi level there me see one there me de maka me see enye babo you to me ka me baby o to bobo wa ni no me pa o to me nyam dika to be me see ni me mama me no na eno so e kwache ho ya and dey enigma ma dey anka ye event ko kwa chiro ye da se bebre me pacho udi ni baby akasa free am ko jinye ntechi boss me pacho yenti o na me dey me see yi levi adebia ye ka ho asem ye ka ho asem ya ntina na do hanu ana so bi jejire di na moderator ne so adano amdi bi atwam wo ka se nyansafo e mu wo he no enti wono so wo hu ne eko ana wono so meka bi mu aden medi nyam jam yenso ye da se bebre me ba to ye 0201944485 and 0554820910 enkrato bre na aso me ba to udi ni baby akase free. Hello Obuoba. Yes, boss. Obuoba, where uni abe ma taxi driver be going? Boss, mpacho yenti o. Obuoba, de bia meka na ku fa do no ho akere ni na Obuoba ni petrol no a. Samu sasrem usanye 2017. That are not my age. I'm in the heli. What's the ministers mako 125 7. Find out for what motor so saying economy so first ministers 96. Ono ka bi bia papa yentie. Some ministers also for procurement minister, minister, and what minister ba who could deputy more than by 7. Well, so or how when you now cause of financial law to the state. I send him when we now was a combination of so excavators. Yes, no. Now what good banks. Na o pese service cover my man na so pese ye den saka banko sindo banks saka wo ho a saka tax also metia tax omo pra yes ka also better credit tax ba so e saka funi na ba betmetie o no me o pese o ma me aduani bi na aduani esime no ba da fa o so wa me na ma me ni ane no o se ma bi aduani bi esime ni me da mo aduani ni bi oh ati sa ho kira ba fa na ntie sa ta mo no na sika no wo ho. And I know our parliamentary members know what they bring. Why did they say 9? Oh, and the first idea be a sabi a week here and more money be on my pass it. And now said the Akopo Yard do my hand parliament. And then you levy anyway, need that. Obuoba, you levy a thing, and then you levy. First, you levy my apartment come away winning mine. Rollins were winning mine. Your friend Satamas were winning mine. Your friend J. Kufu were winning mine. Hello, my Penada Mahama. Also, we're winning Mayana. You levy, then what is he levy? Plus, my maybe sounds almost he levy on between a couple of something. I host them. You levy a check up or something. Master, what's in an adult? They catch your pain. The view of my name, no such a wound to my Baba, sorry, I'm not paying. Petrol,
34 cities 30 pesos per 1 gallon. The filling station ebe bisa. Adrafo ina ya mobo wo man Ghana. Opu adwuma kro Obuoba, ukofie kro na ya wode. We ye kro be kasa wo kempna. Because ne bia be tu car, na be ko fa kapra, be bia solid. So be kasa ne jaka ne ken. Obuoba be de jaka ne ka so what ne fi. So that ne te. Ya dibia e ko so me se me ntumi to petra. Me de ne metumi discuss what me phone so na masene na. We na ku fa do so anya wo de e wo mu. Mo man ni ye na anwuma na wugu no sa restore na back. That's all the source and you want to back here. And I go for the tax support, may be out Sabaka. I mean, Yajuma, what the first cover and pop away. Yeah, that's the brain. I mean, council home. If I told you, because I'm free. Yes, sir. Give back home. The free. Boss, and Pacho into you're not quite work as a day. I name Mr. Cameron can say, I have been sent to be asking, but I can't say a gun for mentioning Sumna either Vimpia, near for the second minor. I didn't tell Kaza. Mama, or the requirements, I didn't tell Mama buy or see Sika, some 7 at a mess, the Mefan currency, you Mama, or scanning now, campaign, SS control, but got woman, couldn't ye. Also, the requirements. They are creating on my own. Yes, I get no be and a train. Yeah, no, we a chair, you. Now, I didn't know, you share 1852 and now from the bar. I 7 John here, not like governor, or be introduced to 4 tax ordinance. On top of my new club, not you, never so more on them. I didn't know, or introduce 4 tax ordinance. No, yet to cut at the Tia, the record. No, saying yet to cut the Tia, I thought it did be a year. Local government, your country now. John here, research 4 tax ordinance 1852. We need to be able to tax. Crack on the crack saying, the crack saying, the tax country, so like a unit tax to near not on my president of my no. That the end before you politics nowadays, politics. Okay. But 10 years time, the case before no, be any baby, it's not enough to want to catch any because almost one. Yeah, that's CB Bray. Me pacho dini bebe akase free. That's me. Me kase free abo. Eja dance yenti o. Ano pede ma ko juma na mi sha mo pa no juma mo ye. Ano pay kasa ni analysis ade to ni na Obuoba. E ko jen kama. Business, why na so be business ha? Or your business na the cost. More than the profit awunya. Obi no be sa di we you. Mampani pass se be bre egwa pen na uchi omuka. Hwefi wo asema okan yi any deputy se wo ho. Ya kaso ne wo se be bi o man no ya chichire du no ye boka. Sheska na na yesa de man sports for. That make us same we say sports. In fact, say you who free sports in kakra. Na afi ya ka dey say any me yi ne dum pempen so bi afi betumi ansa de ho asa ko chef football mu a. It did I then. Ya mobo ade ne beba. Na yakọ spend this car. Sky nu kwazi e de kokwa ne de ko no ma ko deni asaba. With no profit. Na say be what the best business we. Na one running at a loss to say. Na still no that so yes business no. E ka mu si levy. E levy be. Omo ma no me akwa bu kwan ne mayen. Ansa na demonstration na duo no mo nya de omo cheche no. Yenso yedase bebre. And to sube to me about my pachodin any baby akase free. MP Ejankaba akase free akamabo or kanshi one. Boss mpacho intio. Esroja. Bako amaka. Mo ni baby say na me ya down o kan ko ese onye. Na na mo akonya we so ada MDC fo nya se. The mom crying. Uncle come when you 24 no. First me so. After the omo will be. You tell America na say. Ya kasa ya ban ya wo sisi ya man peli. Oba de me say mo be kan ya o de kire me no. You be. Ya TB. Ya na ye wo dan ha o bi tu kwan. Asuna e mo do say no waye. Aba fo so mo say den ne ntu. Ya ni den ntu. Said the old was also a cigar, but this also the new. It's as an Okra or more canning, you know. Yes, ammonia, and I'm so meditation among Crawford, not asking you on my last episode of such a time. Because then young people and Okra or Monka, shall you cry at him? About Bukum, I may tell the shopping. Oh my gosh, I'm you, you could be only a yes, I'm going to go down my end.
Ọmọ mi tutu yẹ kwan yà pàmò yẹ no ne wọn adé adé ọkwan mu. Ọmọ ankasa mpanyinfoɔ ni bi didi anim. Ɛna ɔmo yɛ segman. Yɛ mɛ mu wa ne kan ho yɛ yɛ. Na so de wie sha de ɔmo ayɛ kwan. Yɛ no no kɔ ɔmo yɛ kan ti sɛ me MP Jankaba ɔka si mɛ hu na mɛ ka. Ɛyɛ bɔne. Ɔmo yɛ fa no kwan yɛ adwuma. Na MP yɛ nya akata fɛhyɛ no. Oni nya me yɛ adwuma. Yɛda se bebree. Mepakyɛw udin ne baabi akasa free. Hello. Yeah, good morning. Yeah, mepakyɛw udin ne baabi akasa free. Yeah, Prof ni Obuoba. Prof mepakyɛw yintio. We interview NDC ni bi minim sɛ ɔyɛ MP. Forgive me, I'm say me nka ne din. Mepakyɛw ɔyɛ MP Honorable Sulemana Adama. Okay. I'm say or spinning propaganda bi. Na yen set records bi straight. Or ka sɛ parliamentarians na beto na adenti na MPP for enam no more town hall meetings. No more session for I be as an for na beto abana no beji ade na tu. On the other side of the coin, the society there any enti na NDC for nso nam ejom and sorry ayiase na omo ye demonstration omo say partisan demonstration say 11 no omo nyintum. The society there so omo so parliamentarian for no omo na bebagu omo na beto ama na so bebagu. Hello. Mepakyɛw yɛ tie o. Enti no sa partisan ayino miminuya munyanyai because the MP before yanko for me and educating for miminuya ebesine bebrenti asio. Enti si yan flash sa opportunity na yanko run ni yan church go from say ni say we the ya who bo na ko obo na ko who can we say obo nyana abide omo ka minya yanko for tell won ifa ana mama ko na be embrace me yanko for say it's not the panacea. And now say, and you know that solve your problem well. But the 11 what everything that solve some problem here. You are here come. Come on, avoid that konia ikonia. At least you want everything up work at that. And to me getting places and be before say, and no idea for heavy and there be. Mama time, and no one na man go effort not okay. But we are pretty with Daniel said. Near your person near the bois. Okay. Point well made. Yeah, that's it. Maybe you didn't make a free. Obuoba, from your Liverpool, because free order. Liverpool, you. Obuoba, no pay better was it. No pay my champion penny. I don't pay my commercials or Obuoba, Yatum for me. That you over Bruce, see a time, MPB or a minority or a parliament, or better church, say a friend, a health minister, any post in feelings and your Obuoba. So the most of my affairs in Central for I'm in Sembao. In your book, we are in Tiaban or Yashi, I have a Pabia Obuoba. Liverpool, si ya mo akwenya enti die na omampani Akufo-Addo aye ka kire yen yiti o na nti omampani Akufo-Addo nya hye nti odan ho hye mi je me se bubo bi kire me bubo bi be se ye store enti se wunya akwenya no a na me se nti wunya akwenya no a Liverpool utie tie enya ntokwa utie me anu nti ne yama mo kwan na mo so mafrɛ enti se onsu wunya meba unsu wunya akwenya no a ne waban aye na wo ton waban omo be obi aton na ban aye kasa yo enti tata won so ton ma anya sa me ton ma sen yo hene ne ma papa bia wa bu ani agusu na na ya ji ile bitwa na mi pemu wole mama men kasa na me tam na inti ya to aso new state Akufo-Addo new state oda ya wenye bi asem oda ya me new state Akufo-Addo bere say ya see stores da ya say glass e ya inti bia ile bi so da no ele papa o say ntoni o ka oda pa ya da se bebre ma obi so to aso bi pa chodi be be akasa free Mr. Gawan taxi driver Staga wada ro ma inti o
Monyo edwuma pa wo ye ama my Ghana Obuoba yi living here mo adwenya kamadwen ho ne anyintumo ka bebo man no sawa oni ma adwenya pe ne anyintum pa ka peto si pa bete ani ma so bete to Ghana anti oni ma adwenya pe de bo hu de ru se omunyintum na bibia anya kama yate me so me da si bebre mpacho udin bebia nso kasa free sorry obetumi aba me mpacho udin sorry udin bebia kasa free hello ebini mpacho ebini mpacho yentie o no mami chia wa no pen ubo adwuma pa na mi chia tie fo nyina ne ndc fo nyina anopen me ni abre me ko masem so a me ni anoma mpp for say den timo ho nya atwom na aka wo mo yenji yi levi won oba ile so wa pa adwuma ma Ghana for so mo nye the mpp for ni o mampeni na nado taxes na ogije ye do odi eden this na wa bo no odi eden wo kan no e na free education na we na so otua o mo ka sika ogije no o fe ntua o mo ka Ghana ye wo koko bauxite iron timber chese mi hu nya ye ni o ye to be Ghana ye mi say petrol ene akwa dwan say taxes o ye gu petrol so and the bauxite bibia wo jaba be sia wo wa titi o man penin say JJ Lawrence apen so de mi o ma sisi awo wa ko man penin na na do oba ba to bibi wo Ghana ha wo ba ye ene ekonya wo te so wo tu kwan ye da ka mu ka ba ko wa JJ taxes wo the high plane Ghana ha ye wo plane ya twomfo MPP fo mo tu mo man penin fo wo the high plane de chinchi aman o mu ko mo koko bo betia e wo mo hodo kra no o mo yu so mo plane o mo nkonko high plane so sen wo mo JJ taxes be mo di mo say Ghana sika na be di o mo bottom no mo wie go mo bottom no mo JJ no yeda se ebi yeda se ebreninti yeda se yes right me for frefo bia bia Nyankopon yadom o chena ye fiada ye besana ba Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM yedi asida de be call the amaboafo odi ahenkan kwame yeboa being the executive producer for the show Adwempa hini Kofi Mensah your lead producer Kobe K Kwame Asante ofre me Obuoba Ofori Amanfo esem tro for bebre yo Yago boy ado we chira yifiada editim ye share we fiada edition so ye was surprises be breed mamo so what you say editim pacho hwon su ye de yesu bemu awtimi enyi chede ye koyie boyaba so ne ankoyie nso no what you say enipa ena efum eye nipa ena ediche so what you say eti Nyankopon ado boy wode da sechina midin Obuoba Ofori Amanfo the commander general ensuro jaba ko amaka adwen kese ba be wiem adwuma yes also amanwumedi ahodo aka na beto ato aso makramo